Say one no yere tempera. Na onim. O me teme frɛ no phone so say me ba. Na o sa frɛ me say me to duru a yede fa o ba brɛ no. Hwan? Kwa bi o me ansa no. Na ma to duru no cha de koma no. Hey! No dey afa wa wo yere. Aja me ya me de awie na ma ba fi a check wo mo minu no wo. Asem Beba Dabi. Hey. Wo dey okwa ho a wa ye o dey awie. Wa ba kuma se. Aja mi wa ba kuropon. Wa fa wo sere. Onzo kwa no wa to. 102.9 FM. Na me se me nim hwe. Me nim se na akọ. Kama nko kama no ma de. No o ma mi wi no amfo oba afoforo. Awa fa bebre. Na ya no obisa o ka kire o se todru e de for oba abre na wo ya o ka de ne kire no. Ubisa de de. O say o de kokọ na ge ho. One no han na enyini. Nye no ya nye message no. Onu anyini. Mpacha. O yire wo mfie be sai. Mere o 35 years. Asem Beba Dabi. Eno watete se one kodwo mensa. Mpacha. Na etwem. Mpacha. Wo de na ma wo gidi se ya mpase o yire ne kodwo. Oh, say akura na to ho na ye wo me. Atede akwaso bia na obi anim phone number. Ya ma information. Enti ge no ka kire wo se akwara na wo wa wo ne nye wo. Se ye hwan ba. Ya bucha me wa fa ne ya madanche ne ya ne papa ma wo no ya madanche fo. O wo bucha nse akwara no papa wa yi. O so nim ba bia ne papa no. Na wo bucha nse na wo no ho ne nyame ya. O so so daia. Sesen o so daia sesen. O so daia na o fa yefunu. Hey, Asem Beba is over me. Ona wo twen nipa ni sika ni free o yere phone so. Edigu wo phone so. Ena o dis kan ye dey. Miditwa bet. O dey ye dey. Miditwa bet se be mbedi bi na medi atua hospital kan na medi no. O dey oba ni sika ni ye dey. Miditwa bet. O dey twa bet. Avieta. O go twa lupre. Obi na ediska no asende wo yere se on fan hwe ne ma. Mpatwa. Ena wo wa ko hunu atwende agu wo phone so. Mpatwa. Ena wo twego wo phone so wie no diska ne ye dey. Miditwa bet. Avieta. O di ko twa avieta. Mpatwa. O twi de sense. Na mi tunu 50 cedi. Enti o twi ne dodo sei. Ende ye kwa na tu. Eno net sei. So utwa the one na connect protis na kan scan man. Ti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai. Ti sa one year alpren tu a atofoma na se wadiu. Na ada na ne ye ko no wo anyina wo ma ne koi. Na me pedodo. O pedodo. Pachan. Entutri 50 na ye di wo ko no. Me fa so kwatri 100 cedi. Ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di. Wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba. Na me so be pesca de atua hospital bill ntina ama me yasa. Me nim se we betimi asisa 2,500 ni nyina. Me pachan. Enti wa hu se emema ba wo yere. Omo ba na ho. Ofa mpana. Ah wa hu bi. Ma hu 3 times physically. 3 times. Asan wo ya wo kana no ya no. Mi donya me ne me salame ye. Ne me maami a wada fom. Uti nkanya abotre na menya na medwene nsam bebre ho nka me konipa ewei awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore ene okwa koto jane abra be ma no nti ukoto be ma ene me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e de asi ho no ene ode ntoma sasa fom ho dwaye ne dem ho dan no se da ketua bi ene be ma na manage ne ho adwale ne ho wo dem ho e pepa ne ho e de bounce pan wo sa atena mattress no so e sira nku bibi na de me ko ho se nka me ko he nkra na me ko duru nkra na wabonte me ko duru ya na veranda no gate no omatum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo ene ne bossa pant ndike enti wo ye dai ena me nya bo tre gina ho no na me ntia se me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me hu ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se ono ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne bossa pant ne bibia nike o srenku amatres no so ne ne ma nyina da ho ena nsoro ne bucket ne pan ne nyina ne ono to ana wa bie kata so se nkanso ni petina nkan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma isi na me hwe na me sade to afide me so to ki se dem ho sum ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man datam na be man so sore e kin ho na me bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de oba dem ha sisia no o se an oba na o ya na danfo e no be adwuma ana a se oba be gale na me se oba be gale nti o be gale no abonten ho gale ni ho e na dem ha so gale bia ne ha
ena dem ha ena wogina manage pan num yiri die sa ne te media no ente sa bra meni so ya fiti bigidi wani so ifiti bigi ebe pemende o ka kire awura yi da se ompe no onsesa ne nyoma nko onka nkyerɛ ne da onka jaya sɛm nkyerɛ ne da sika na ono wadewie no ene ma isa onka jaya sɛm nkyerɛ obeida oba empre do sɛ na o si isa ka jaya sɛm nkyerɛ otimi de ne nsa bɛ hye meni ase adai be man pɛw no ho abɔ ho so kɔ busuafo me mpɛw isa sɛ what diska na wie afei na apɛ so ntaa wono ana kɔɛ bisanse na me woni dia how much ena me send na every month ende ode bisan ansa na mu de ende asa no ena onya nsɛm aka ode bisanse me wo hono no 3 years 3 months no bisanse sɛ na odi me bisanse ode bisan bisanse na every month dia all of the year no sɛ na me man month libya hono na me won me baba pafi 102.9 FM
wuram na wo bemu a eya hye wadama ma unuanum nya adesua ne ade kyerɛ dwuma de ebintie ma wonom enya bi nso nhwɛ ebrekro na mu no wadwen kyerɛ bi a ena awia yi owo no wadama eya afatuma yen yebegye yebekan no afidie yi so kama amu bibiara nso nya bi atie na wanya bi nso ahwɛ medi de Krobea nana Yaw Asante awia yi ogi amanie ena awia yi apesemakan nananie ena dai Krobea jata meni wahia ewa afidikasi so a ye ba besom oba de achiame akwa bebro ya eja akra mpom te sai nyankopon adome ho ye pa na nso so adom kro na me nso me ho de nyankopon ase ene ye benada sa bosom nsu de di kan nie yewuram nso ni mu se ba ku twatia ba akọ se dey against wine sani yakwen so de enche da afi na bere wie ye ne yache mu mienu wie de say na se June July nie yenyasi August nie si bababa ni mu a se de ne America bababa afi nche ba o obi sha wafi amenka se da se boa de kana o sha afi emane nya o de dabi da se boa sisi a enkwanko ne hia enkwa kusan ene ya hoden eja kwa me ho te sai na adumara kwa oda je ne nso ye ba besom sanete na wiai ensem wo ho na ensem wo ho nyina no da bia ye kase adusua de kyerɛ ye ho ade na wiai a ye hia yi omanfo ene ade hia nhye ne nso se eda edikan wo bosumi mu no memfa ni agro memfa saada no ni agro se bosome no ebekọ na wiai a ede twato no yemfa ni agro saada no na wo mpa ye pa bi ebo ede ma wankasa wo kra eya aboma na fa wura bosome fufurum saade we nipa nhye ne nso se ye free afe fufuro mu abesi afe fufuro mu a dada mu asi fufuro ni mu a eni den eni aho hare a amanfo de ye wonum kra ho adwuma no enye saa bi ene onum firi bosome fufuro mu akọ bosome fufuro mu a omde ye o nenso edaba na wotweba bosome ba ansa na fiaba enti yasesa woda sore na ade akyewa eya ahwunya nkopone anim na danase enye na ase keke o ehu hia ne se da ma afe ma se da ma na wotwe ma se da ma bosome ma enti saade wei se nipa hye ne nso a ebebuo ni papa awia yehia adofo ye ba besom na ene ensem wa yede be ni nyina no wo ba ye Facebook ne so a adofo ne ade hye ni bi wa ha wonom abebiebie mu wa ha ye nyina ye ka bom na ya ba besom wa ha sa abrekro na mu no se oba ye YouTube ne nso so a na dai amanfo nso abehiem ewo ye YouTube ne so ye nyina na ye ka bom ewo YouTube nso so na ye nyina ya ba besom kama na ye som no da bia ye ka na ye de akere ye tiefo se ya adesua ya de kere enti ade a yesua ene de ye kere ye ho no eboa ye ne ankasa ye nkra eboa ye ne ankasa ya na montuo kere ye kwampa no ma ye fa so de kere bi se ohawo a eti se bi ba ye hunu ekwane a ye de befa so na ye de ayedwuma enti watima bedwafo nkan de aka eye som no a na wiai ansan ye be som no me wo asem krope bi eka de kire atiefo a etie hwe ewiase abraboi bibi antena hoda munti asem a meken yo mo adama mesre me kasa mo obi nyima no nsi bone bibi antena hoda ewo ebre bia ne de eba ewu nipa abrabom wo yasetre mu no ye ka kire wo se ochena nyemo a eye nokre kire se echina bia wo ade foforo a ede ba ewu nipa abrabom echina bi wo ho a eba no ede anigi a emu edu ahosepe ede sereye
ahohoahoa ensɛm a ɛdɛ ɛna de ba nipa abrabom ne nyinsɛ na awɔgyem no de wawo ɛde abrɛw ɛwɔ wabrabom ne saa de no ɛne ɛwɔ akyire bi nso wɔ hɔnom a ɛde wɔyaw ɛde osu ɛde ɔsɛyɛ ɛde wedie minti bi da ɛnom ne de keka ho a ne nyinaa yɛ awerɛhoɔ ɛna de bre nipa ɛna akyire bi nso wɔ hɔnom a anigye fa awerɛhoɔ fa ote de ɛyɛ anigye no na wote de ɛyɛ awerɛhoɔ enti Krobea Asante kɔtɔkɔ se adekyie biara nyem enti onipa dasani onim de adekyie bi de ba no ya no ahwɛ ho yie ya no ahwɛ ho yie kyerɛ sɛ ɛda biara wɔ de ɛde nam na muntie ɛda biara nso wɔ nipa a yɛhyia no wɔ abrabom saa de wei ɛyɛ must ɛnra ɔne a wuhyia wɔ no monko ebi yɛ wɔne a wunim wɔn dada ebi yɛ wɔne a unnim wɔn ɛnɛyi efiri anopa ebesi saa bere yi amene wɔ kasa yi ɔne a wɔhyia wɔ no nso nko ebi yɛ dadafoɔ na ebi yɛ wɔne a ɛyɛ foforo ɛnyɛ nrafoɔ no foforo nso asa bam enti adeɛ sa adekye na ade kɔ no da bia nipa foforo enso tumi ba enipa wabrabom hwɛ na wɔne a ɛba wabrabom sɛ wɔyɛ dadaa we die minim no fritete sɛ ɔyɛ foforo ɛnu ɛya na mihyia no sɛ wɔyɛ fofo paa ene ya na we mihyia no yɛwɔ ebinom wɔ mu a saa nkɔfoɔ no o replace wɔne a enye they are irreplaceable sɛ nipa koro no efiri wɔn sa sɛ obetumi yɛnya sɛ nipa koro na bio ɛde ahyɛ abrabɔ no mu sɛ ɔno na emesi nipa nanan no ɛntansi sempo ɛba kora no a we die ni su ne ne ban te sɛ Nana Krobea na ɔyɛ photocopy wɔn sɛ wo nipa ni din na wo kyerɛ ni su ene ne ban no wobɔ wo bi din ansana o ba bebo ni din kyerɛ sɛ Nana Krobea free wabra bobo no wabrɛ paa wo untumi nya nipa ne seso ana ɔte sɛ Nana Krobea pɛpɛɛpɛ saa ne teɛ saa nkrɔfoɔ no ɔnom didamu kronkronkronkronkronko ɛwɔ yabra bom ebetumi ba ɛwɔ awadeem hwɛ woyɛ ɔbaa ɔdeɛ ma yɛnka nyame so nokore sɛ yɛ a yɛkasa yi onware nya yɛ koraa no bɛyɛ miɛnsa nie saa miɛnsa na waware agyae ana ɛnan no a waware agyae no sɛ nka wunya obi bio te sɛ emu koro sɛ so a enka oni bɛsa agye paa meboa sɛ nipa koro no ulusu no oda so dwene ne ho wabrɛu unya bi oyɛ bɛma waware baako mienu miɛnsa ɛnan saa ma na abakɔ ni nyinaa no sɛbesɛbe emu baako bi wɔ hɔnom a sɛ nka wo sɛ nya ne sɛ so biewu a enko ani bɛgye paa o enso besi saa bere yi a yɛkasa yi unyanya bi utumi nya obi usi wei deɛ ɔte sɛ nipa somasi nanso enye nipa somasi pɛpɛɛpɛ ɛne sɛ nipa korɔ no bɛyere paa sɛ obenya sɛ nipa korɔ ebio ɛyɛ menyɔnko ye no ɔyɛ brɛboɔ hwɛ asɛm a obi yɛse a ɔkɔkaayɛ na ɔde bɛfɔrefɔre saa nipa no ma wo ne ntɛm tetee me ne wo nam na sɛbesɛbe mehwɛ me wealth sɛnea me mu duro teɛ ɛwɔ wabrabom na sɛ ɛso tea na ɛte a metwe me ho din sɛbesɛbe minimanom yɛ aboa no yɛse so obesi ntɛntɛ no hɔ na wo pɛboɔ ato abɔ no a wɔkaka nani no wahwɛ baabi a obetu a obesi enti sɛ wo muduro ɛso te ɛwɔ nipa abrabo mu no ɛyɛ atwenhudi na wotwenhudi a sɛ nipa koro no ɔbɛbrɛ ansa no anyawsɛ so ɛwɔ abusuam ɛwɔ adwumam ɛwɔ baabia ɛwɔ abrabo yi mu ɛna wie de empɛsɛ me ka kyerɛw sɛ wanya saa nkrɔfo ni bi ɛwɔ abrabo mu a ɛnwene nkasɛ ebi a wagimi na wanhwɛ yie na sɛ wohwere saa nipa kono ɛwɔ wabrabo mu a she or he is irreplaceable obebre nti ya hwedie
ɛdedamu nkronko wo baako a wanya no ɛna ane nam yi hwɛ yie na wanhwere saa baako no wani enswade no hwɛ yie na wanfa anhwere no wadidi atem basa no hwɛ yie na wanfa anhwere no wonamfo sɛm a wohwɛ a waka wonyae no hwɛ yie na wanfa anhwere no na wo hwere no a wobɛbrɛ ɛna wie Krobea maseblie ɔbɔade achiame bodi kasa akra yɛne nyame ase ne yɛnkyɛ yɛtiefuo nyinaa deɛ mede ka wodie ho so ɛyɛ sɛ won so yɛ obi a ufiri obi abrabɔ mu a onya oseso emfa entwa wompoa ana sɛ onya omfa nka asɛm sɛ nipa na wanya ne ɛkyɛw na ebire bia wɔbɛkae wɔ sɛ ɔbɛhwehwɛ wo kyira kwan nanso wonhu obi o kanya na tetewa na kagyetia dada no wɔ hɔ no na oruma bi na ɔtontɔn enuru ɛwɔ hɔ nom na ne yɛfɛ na akɔkora bɛtɔ da na obegyina kaa no ho saa bere ne kago kaa yi no a ɛne ayi no ɔpaa yɛbɛtɔ de wanto bia bɛtɔ da na uchini pɛme nanso wonhu mi bie wo akɔkora rough me na me korɔ no ɔka sɛ ɔtɔ dwum wei na no sise kim unse fɛ de na ɔmtontɔ palasi samo ne ayi wɔ kaa ho ne ne ya ne abani du frɛ kura ase basa na waje painkillers ni waje gibia na sɛ wo de kɔ wakura ase nti ɔto saa adwene bɛtɔ da na uchini pɛme nanso wonhu mi bie wo akɔkora rough me na me korɔ no ɔka sa no ada no ho na wɔ na sene no enti ya wo ho enipa sɛ wo ni obi namo a daakye ɔbɛkae wo na ɔkae wo sɛ enipa so masi de me nya ne susu bio sɛnea de na akɔkora ɛkan sɛ ɛwɔ sɛ nipa no ɔkae wo ɛma ne nkae wo sɛ wafiri na abrabɔ mu ma ne nye sɛ enipa so masi de ofiri ma abrabɔ mu yi de me ho atɔ me da ɛnya ne saa ɛnya saa nipa ni bia na mom ye nipa sɛ ofiri wa abrabɔ ofiri saa nipa na abrabɔ mu na wɔkae wa ɔbɛhɛ aseɛ sɛ wɔ sum ɔbɛhɛ aseɛ sɛ wɔpepɛ ɔhwehwɛ wo anaasɛ onya wo sɛ so ɛwɔ na abrabɔ mu da yɛ saa bi ɛnkɔyɛ nea ofiri na abrabɔ mu na n'ani agye sɛ nipa so mɛsi deɛ ofiri ma abrabɔ mu na m'ani agye ma ofiri obi abrabɔ mu ma ne nkae wo ɛma ne mfɛw ɛma ne nya nea wɔne wo sɛ ɛwɔ papa yɛ mu da fa hyɛ w'adwene mu saa akra me da ase me nso me da ase bro awia yi adɔfo ɔbɔade achiame ɛna moate ne nka no na ɛna awia yi yɛwɔ nkɔmmɔbɔ ɛna awia yi yɛwɔ nsɛm nso ka na awia yi nsɛm hodoɔ a yɛde ba ne nyinaa no ɛyɛ sɛbesɛbio nsɛm a emu adu ɛyɛ nsɛm a ano nso ɛhye ɛnora adɔfo ne adehyeɛ yɛwɔ afidie yi so ɛna yɛbɛbɔ nkɔmmɔ bi na nkɔmmɔ a yɛba bɛbɔ yɛ no na ɛyɛ headmaster bi a sɛbesɛbe enipa bɔnfoɔ bi afa kwan hodoɔ bi soɔ agye ne nkwa ɛde afiri ne nsɛm yɛ update atiefoɔ ne yɛnka nkyerɛ mo sɛ ɛnora yɛsɔre afidie yi soɔ no enipa mahakora no na wɔn mu burutu ya sɛ nipa ba ha ne nyinaa no ɛyɛ saa nkɔmmɔ yɛ bi ya saa nkrɔfo korɔ no a the same individuals ɛde edi wɔnom ɛwɔ atiasefo asase yi so saa deɛ wei ebie yɛni saa deɛ wei ɛnka yɛn ho saa deɛ wei ɛnkyerɛ yɛn na yɛnhunu sɛ yɛanhwɛ yi a obi ɛde yɛn kɔtɔkorɔ wɔde bɛdane sɛfen na wɔde ama yɛn enti ɛnɛ nipa ɛma wɔnom ɛni na hɔ yɛahyɛ saa nkrɔfoɔ ne bɔ sɛ yɛbɛkɔ so adi wɔn mu akyi baabi ɛsɛ sɛ yɛka wɔn ho ɛde nsɛm ne kɔ ɛma eduru mpaninimu na yɛhunu deɛ sɛ fata sɛ yɛyɔ no yɛbɛyɔ hwɛ awerɛhosɛm nie atiefoɔ deɛ wɔm ne sɛ saa nkrɔfoɔ yi ɛwɔ akyitae saa nkrɔfoɔ yi ɛwɔ akyitae ebi yɛ ɛhemfo ebi yɛ aposifoɔ ebi yɛ mmeranimfoɔ ya yɛhunahuna ebi yɛ mmeranimfoɔ na ya awerɛho kyerɛ sɛ sika saa nkrɔfoɔ yi enya no ɛyɛ sikapudio ɛyɛ sika mu edu
enti sa woje no wa nkakran de masa nkrofo wo ye atwa won ho achia no kra no a de wono be se nya wa achire no eso enti ya sa nkrofo no all the time ono surround oneself with one year ekabia eyeye se ye ya make say a lawyer fo bi no afre yen enkoye foko wa wo be ye no afidie ya so we will sit on this afidie ye be expose you hands down ye be expose you because enioma enemre ekoso ne wiase no ho monim se abonefo sem ene bone anipa bebre edie no ono wo backing no ono wo backing ye nyam kwada backing no obi betumi abu nipa baako age 20 billion baako nipa baako pe o age 20 billion wajibi 16 billion wajibi 10 billion wajibi 30 billion aka kire o say ade no mekoye ma wi a ubenya 300 and something billion and what is 30 billion what you say what is 30 billion o konkura wo de bekọ akosi ho no atwa enti say nipa wei kwa akopemre nimni bi di aba be back no says obi ye say ya wo de opa ko hunahuna ne mame fa legal activities no me Krobea me ti hai yemfa legal activities hunahuna me yemfa legal activities hunahuna me yen kan kire me say na wo ye say na wa anye say ya metro enne me ka sa asem wi mi anam sante afidie so a me say ka no kire me we no a wo frɛ ye no kire me enne asem ya na me say ka bio no kire me na wo kire me a me sa betena fidie ya so na ma bodi me bo chambers din na ma sa reveal secret a me wo sa nkofo ni nyina ho e wa fidie so pan ni ahwe wo legal firm no enioma wo de ye eni abonefo sem a wo de support adofo areho se wote ho na se wan hwe yie na wotena ho na wo ka se wotena wa mu obi aku anipa no beku enwo ku wi a obenya corrupt officials a onom be hihya atire na waboa no ama sa anipa kro no wa escape j eyesika enti so te ho a eya amuani na ho wa ma wani ana ho a ade efe ebetumi aye otan e wa atiasefo asase so enti mu legalities for na mo frefre ye no me mfa mo ho mo asem nyamasem me mfa mo ho mo koso ade mo ho bewo na mo de ba bewo so a me kire mo die enti efre me Krobea jata na ya mfre me Krobea kra ya mfre me Krobea kokko ana me pa ponchi ya mfre me Krobea ponche nemum ye frɛ me Krobea jata me kire wo die enti a me ye mia me nana be ma kodobrenya de nana me kire wo enti legality for no mo hwɛ ye you should be very careful very be careful because wa anye careful a wa kura wo na wo ye legality no wo kura na me ba be wura wase na ma twe ho nsɛm wa betena radio yi so na maka uwia no wa ye legality sam no ensam fo ni pe di nsam enye wo ko fikire no na se wo ko kan wo man Ghana yi mu a na nipa binum a ye corrupt ye disika to he ekroma ye disika to nipa binum agi yo etiefo krowe mu ye disika to nipa binum adwen conscience ni nyadwuma nipa ni mfa ni nyonko nipa ho obuni nua nipa se ni nua nipa se bio oya aboa eyesikantie o eyesikantia hwesisi a yesisi wa wo nua nipa yi wa wo hunu sa ade wei de wo ye no nya ne kwan no enso sori a ya na wo yetia no eyesikantie o eyesikantia na ngaden engaden onu ane ni tuase saade we de ba bia me chia na fai ensese ho na me chia ne fa na mu police fo no mu a ebinum a mu wo mu a mu ye sa ne oma jejeje ebinum a chigigi skaye ne oma bi no now ye be start we will expose you say you to me assist police e won ne oma bi ho e ma sebe obi anka na ne nkwa last minute kura na anka wa hwere
because anya hwehwemu bia wo yene anya hwehwemu ne yene findings ene ye de man say asidan ka Awurade Nyankopɔn se papa no ya bona baso papa na obo ayen e wo sa issue dem ya bona baso nanka den enka fe se wo de ko post stations ahodo e wo man Ghana yimu naka se bia masam akonsentro dwuma wei mu anasa akoa wei ho enipa so masi nkyan na tie nsem obeka kire wo nipa na fa sanse dwoni ne ho se nipa a wote se bia wo ye post ni no oye corrupt masam no akona na Krobea kura ho beka kire se Krobea ye ho yire to nkyan mpemkwase asem obi a wokeke ka sansem ni bibia no so ye post ni a oye typical corrupt police officer. If you are a police officer and you are corrupt, beware. We will come after you. We will come after you. Nya hyehyehye ye nneoma na odi obehu na monkoso na monye saa de mu ye ni nyina no ye ni dimachi da se boa apetuo wanya so nani a wo twe recording ne bane nso nko a de udi wom na se yewuram na de wo ye no nye wa wo mpanyimfu anim de bedru na se wo sa panyin kura bedru anim no anamo we sese wutu wantu a wo nso ya twe do wa behembi ko se ya nhwe ya oman no se beye ya eyeye mamene umienu o obi amfiri ba bia meye oman Ghana mfama yen ko Burkina Faso Ibrahim Tuavare ene ne nkofo yi se sei edom na asori di sakra chinechi se ye wow your mind ye fama yen obi amfiri ba bia mampanyiri bia ba akopɛ ene ne ministers kakra wate omuntumi nya Ghana ye mane nye ye o eye miminu mienu so aye ade no ye ne ankasa so ne ama sika no adi animu asabe ye kokoye nua akora no a ye mfa ho asasi nana wawani tuasa asase ne ye oba ade achi amedia enso nam se jataba wo skanti wo ye nana wo we sabe sika na frewani wa beyi sika gu ho enti wo de won nan atimfo mu chinchim oba ade ensa age abajataba saa nsem we kura de ba madi mu asebe to de bia mesre me kaya na etan ade a Asante mewura echi wa Asante memu no enti so yo hene na sansensem we no ebi ba mani mu ha we will name you, we will shame you ama amanfo hu sebe wa hini awudie no wo bedidi sisi nipa wa medi amfa amwa nipa senka yeyu panyina a yeyu no enye sebe mo ba mo ana mo ka ede kire yen ba mi bai me ba na ma be sommo nya sa na ya mo ka mo pempanini na nya sa na mo ka enso se mo benya mpanini ni wi a afei na mo ba be kire se sebe ye ne ayebo a ye ma munya asa mpanini no sebe ye moa wo fiti brakopa na akoye posi panyini wo fiti brakopa na akoye lawyer bi wo maame sebe hwe hiani wa kwani a wofa so a wode tete wa do ko law school efie ja pade a maame koton ye duduru ba bi a waduroi wo wie ye sesa wo bo hiani wa afo wo bo woni ye ni bie no ene hwede sika ye wo sika nti hwe wonim sa no kura ni nie papa judge wonim sa no kura no asem no ba bi esese ye de tuo nie enso hwede ye wo keka ya ba fie ya pa aponche ene bayire ye de ya ba be hunu wo fie enti no kura no wo kata so na ojidi se ewiase sebe emre ebo ho ban the mystic law of nature kama enuni eni ubedi ne nyo de odi ye umiane no woni na ho ubidi bi beyew wanfa anya wo a wo de beyew de hie bi na se ba wanim na wo ka ho asem a na mystic law no na diu na de wokọ adai edi ewiase kura na sese nipa nti nipa ni ahoto saa no adan nipa bonefo ya ba wiase ama wiase ho nto no nipa bonefo abonefo asika di monim wo de afa ho bewo definitely wo ho Asem Beba na abeto dwe ewa ahoma ne so jataba ho te say
nyame adom na so nansai asem bi ba yanim ya efri ekroni din de say enkawe side hoyi enebehi ene ba yanim ne nyina ne se girl no ne kuru ye carpenter ni ena ne kuru ni fi girl no oye ne ware o ware no one na ware fia wo dabi mani abrejai mane ngo ho hwe wiase ayewo menye kran ma jata ne nsa me shim biem ayewo se ni pani tua pa se do kore pa nie na ni pa katakata so ayewo ya enye ya sabi nti obi ni bi wo Ghana hanomo a won de ye kana se ma no na se wodi bi mu ense se ye de bim die no ye de ma na na chese de owo bi enko a adan ana se de woni bie na sama ye mobo e wo man Ghana mu sa no wuko post station ye sisi de oni bie wuko abamu ye sisi de oni bie wuko koto ye sisi de oni bie sabi na nanomo a enke free tete babru mu na hinie ene sori sintumi nyina akora wa asase so do se ehemfu bebre ebinom wonom so aye corrupt wonom so sisi de oni bie wo hene de woni bia ba wanim ya wo ba bepe atentene ne pepepe yesa nana kabina faboa no hwede wo kire na ugiri se Nyankopon wo ntua woka wo betua woka enti wote akonwa ne so ana stroke achew wote akonwa ne so ana wani afra no acha na wano achia wontumi emfa pepepe ye enwu nkoda eya reposive obi no mu a sabe wano mo ye corrupt ewo o man Ghana we mi ya hwe o ma wie ye eya hwe o ma wie ye ene na wo say wo ye enforcer echina bi you become a civilian like me, you become a simple civilian like me na masamba wanim bra na so ye law enforcer ekwani ya wo fa so di sika di wanim eye de ense se wo yo wo hwehwe asum ehunehuna nipa ebribi bedu onso ba betrafie abaye tesemia na sabre ni dura e na abehu se sebe hwe posini bi a wa betrafie asese ye ka sei na bra bon koyie na bra bon sini ye bi a wo se nipa kro do kwa pepe pachew kosira ba de fache e fa ma ho e ya akatua na ahya ase no wonya hunu hrio Nyankopon betua woka no betua woka nso de mu oden ko boneka bodeka ne kura wo kwa Nyankopon ma ne mfa nchew won tua woka e ma ne nru dedem na wo hu sakatua do wonya abroso ansa na so behu mo ba e bia wo babi ya wo bua ne nti wo de hu mo bo adai etiefo adai ene nipa bone sama do so wo my God me dia wo wafo afofra mimi suro hwi wo mi wiase o I'm not afraid of a nipa mi Nyankopon ya me somo no to trobonzu ono no na mi be suro Nyankopon na ma be suro wu nipa aka ho mitimi ewu sisi mi be suro Nyankopon ya wote ase na ma suro wu nipa aka ho fa ho be wo bring yourself go show you bring yourself mi nyense ntwoni a me da o mi nyense ntwoni a me tena dem ena mi nyense ntwoni a me tena office nkoa mi nyense ntwoni a mi wuransem wase ti wo ya wa akwa no wo nsem we be pie no wo be no ho adai enti sabe say hiaw dia wo ni right wo Ghana na die nie masika ye ya masika di enso e wo man we mu se die woni bie die na sebo e mo bo adai mo ma ya nwene mo sudi mo wi a na e bo mo no asofo ni bi ka ho mo sudi mo wi a na hwe asofo bi no wuo tantantan Nyankopon akatua no sabe wo betua mo tantantan wo bewu basabasabasa tantantan enso hwe tototo mo ebi nie tantantan mo ne ye eni musu ne mo banya mo dan na die sika boni edi mo anim na mo gye ye de ensese mo de ye eni mo ne asafo ipa bonefo
Okay. Oba de my motivation impo. Where you quiet? Where motivation? Ade. Okay. Enti enebe hia samu ana mekai atiefo eye no na maame no ode ko minuanom ma ibi ho asem na amaka ho ema diabode kura be bebe mu akiri enti de eye ne se obi kire ne kwan ema ne ba ha eho na ekọ ye no abaya na ne hunye poti ya pa wo mu no wono mu anya no ema ono ba ha no ye to nkra fra abaya ne se awura ye hiaw ewu tekefe mafidie so ampani ampa ni nuane ampa abaya ne mprenu so ena ode ba afia ha de toso mienu ni nyina wo ba nyina na seka ne ho ni nyina ne se abaya ne se wahunu se ni kunu a sebe o kuni wa awadiem o tete ni wa awadiem on hwe no ema na brabo enkoso no se kunu no enye sika eyi sika e de se sika no e de kokoma sebe se awura no enti okokobo awura ne so ebo ni nua so ka kire ne se wunia no wo jijimi kunu sika di enti ka kire ne se ontwe no ho abaya ne se dabi ya kan sa no de maame ne pa kire ne se minim de maame no okokan wo baabi kire se sa abre me nso metima fidie so ba manim ha de maame no beka ye ena me de ka sei awura ne se ne kunu eni Ghana ne kunu wa amanone na ne kunu ko ye ne benfie nso na nioma mu eden ma no eyampa ebi wo ho a 2050 na maame ne kunu ndi ama no enti se maame ne ka se oje sika free papa ne ho a eyampa na ne kunu se ene onni se awura na etwempra enti se be ye obetumi asan ne ho no onko no onko bodua ene ono nso esesa na kutrumens ene okọ maame ni kunu fie ena podwe okoko bodua no obodua ne dua ni mu no ene afre awura ne ba ha na no afidie so ba bia na jatabatie ya ene obaaye be kire mu se yampa edua nde wabo na ni kunu ene ka so no mata no omo se edua no ene se odi sign ne ho odi sign wo ho okwan be so papa no oma usika no o se ane omame na nyanyam bi ade pa potinti ena wo kobodua nso odi sign wo ene se maame ne se mende ni kunu no etwempna na sebe ye nipa fa common sense kura ye adwuma opportunist ya wo wiase pa kese eye bema bia you opportunist bema bia ni hono mo a wo chaade akwa wo se bema be che wade a ne free enti oba sebe ono nso ni trim ye ne de wiase abode de ntrim ye ne de pa ye oba enso hunu sa de we no oka e de fa ni kunu ho a oka kura wodi ka enso nyamanim ha maame na amekasa ene ase awura ene enkwase adua no abono enti ene yete saade a yenko fitiem na yenko hweneka yekọ fitiem no ede ene kokosi ho se ye ya ye ka sei de na asi akiri brifiatiefo ansa Yorana na yenda atiefo asene ma makwa ba mra Asem Beba Dabi so eye no kre yekọ fitiem no yekọ hwe esenke beboa ama atentene ne aye adwuma na ehon mo na oba na obodua na ka kire yese tese obisa ni kunu so be makwan ame adane a ene e ma na kwan no kofre ni kunu nti oba ye na asama a oka ne se mi kunu ne se dua no ma onane edua ne nkoso wo ho no ana ne papa ne kas papa na odi akire ba ye na ase no e ka se obesre se ngo ne mi kunu no ne ba ne be kasa ene ya se ebuo kura no wanfa ma papa enti sei na ne kunu na ka ne kunu ne ma ne bodua no yate omonko ye da omase na abaya na ono de asem ne baaye no Monday omra ne yen kire ne kwan no mfa so na ye wo hwa yen ka bi se Monday anopa me wo ho na ye maame na ode asem ne baaye no efri ne behi no efre me se kwasia da nwumre ana na ase no oba na ase no akokora na oba ha no eni mpanifo bi ba ne ho wo fie se asem na wonum beka wa ha no afede oba ne so obedane dua no nti omra na omonane dua no ewo enebehi wo opanyi bi wo ho no modane bi oye chiame na omunyina se omomra no omonane dua no ombeka ho ka nyina akire no ana o se
beginning no aha say no wan yentum oba na yentum o se onane enti baabi e kyekira aboa no ho ana ekosane no enti obesa aba wo take fm ha na wo de ho anu yie no abebo yen na ayi oba ne say be ma ne say eye na ase ne say ono asem no ne de che na ankasa wankasa onane dua no e ntro na maami a oba ha no edi wankasa na wo se ye nyina ye wo hobi ana beginning no kra na wo bodu and that very day na wo bodu ya no oba ho be frɛ wo papa ya odi wo ase achi no eba afie ho no ebe kyerɛ wo sɛ papa be hwɛ sɛ awura ya bodu ya ebe frɛ kyame na wo dane dua no epo amu nyina mo ba be hwɛ mo anka hwɛ obi anu wa okofra abaya ne sɛ omedane dua no na afi ya emre kakra beto ni a ye dane no ho anye ye ne de motimi akotena sɛ ye mra na mo nyimi sika na me na ne de me ma intimesa abo take fm ha eno aye pon ye no was 4:30 ena me nya call free papa na oba ha no ho asew ne ho ena oka kire se wakwa akosiesie wone ne ba na kasa ama mo so mo nane dua no na ewura na oba ye na asem odene woso omma kwan mo nane dua no na me say how because wa se ne kan say ne kire no say wa anka hwe na me say papa on kan okre na na ndem kan se on kan okre ye wa ha no enokre ne ye adwuma asem akan ne ye record ye nyina ya nim waje tum se onane na ne kunu ne se omane nane ade na akwa akodane no na wo pa kire se de ye kan no ha na nya sa na tie na ani ye wo kan de a eno man hye da ntina me se wonye obi a wo ye no kofo asem na wo kan ye no abaya na di kan frɛ ya boy amane enti die ntina wo frɛ ye eno wo se de ma ye frɛ ye nyina ne se chiame no se obegye bibi na wadane dua no de ama wo mo enti omo de akoto awura na nim to omra ne enkodane wo se oma ene ye se ani so wo se oma kwan mo nane de omra we na ye ka kire ne se wo de asem ne ba ye no emra ha no nti ye ni na di nkomo enti ombenya ye enkra afri ha se na de eno nso afri akire de aba afri wona wantumi afri bibi okay oba de chiame agra da no mo na me de asem no share mo nsa papa kokra no ene awuraba mata no mokotena office ho no moka kire awura ne se moma ne kwan se oso opesu ofre ni kuna ansa moma ne sa kwan no moma ne kwan no de ne si ye bio wokoye call no baaye no ene o se okunu ne se ma wonane edua no ena yenso ye ne se ene ye wonde wo munko na awura no enkoboa no ho na womra na baabi a ye de ne kwa mra be hye no amana dane no omra na de ne wo mu nyina ne se nyame anim ne ye hu se awura ma ata ne sebe obonkwase adua senti ne se edua ne se ne usi bo no no na yen ye digina aso se wabonkwase adua ene se wo se makoka no afidie bi so se mabegi sika wo wukunu ho enti magu anim ase enti wo bebo medua o bebo medua no a o ba ya wo se se wo nso so obi kunu ma osika obi yire obi mpena ma osika eto aduane di a ensuo nkun sei ena wo se wo bo dua no ana edenti ena wo ko bo dua we no kura so se wo nso wagi sika ewo awura no ekunu no ho ya wa wato anum tuo se ache kura benfie nsun ni na wo ha ase ageye ebeto da bi na wa anko adwuma no abusa wada na wa anko adwuma ase miniska oso eni abeje no ama 20 cedis oba kura timi ko agi sika wa abra wunim ho hwe efriza wo se saada no kura no a oba ne ko ho no a awura ne hunu ya wade nkra baaye no na wa ankasa kura no na wunim ekire se wo ne wo mani nyina no mo fa ne se papa mutimi ko no ho kwaji sika edia no ye no kura de asema ye no kura no waka na nim guase ne sei wonye no waka ade anka enye no kura na aso wode atome so ade no waye edi waka no kura no waka ndi ko bo no kura ho dua etai na atai awura na apese oku no ana apese ho ye ne bone kwa enti dua ne de wo se odane na muka no ono na bebo eno de ye kasi nanim evisa awura na asem okoka ye no eye no kure eno waka waje atum se ye no kure
asem so ye ne kura so ye bo hundua enti wabodua nya awuraba no eno mom enam so akofre okunu na waka tell ne say yesi ye ho ka ne ye meka eno wase ye ne ma ne ngo ho eno o ma ne wo so on nane enti o ma ne ngo ho enti o ma ne ngo ho no ene yesu yetu awura ne fo say on de onko na wonko boaboa ne ho na ye ni nanim emfa ne nko bia bi na de besie de ene ono a awura no a enepe efiri se wa waje atum se wa ankoka se o gi ne kunu ana oni ne kunu atwempena wo so kunu no se osusu se obi akogi ska wo ho de eyempena ana ane ne twen enu nti egu awade ndi bodua sa wo ho na wo bodua sa wo ho a wo se obi kunu ma usika so obi mpena ma usika da ana obi kunu ma usika da enku wa mo ne se me ne krache na ye bibi da ana anya me mpena no a enku mi o da bi sika no so no okogina se wo wakwatena fidie bi so se ukunu ma me sika endi sa wo so obi mpena ma usika da obi kunu ma usika da ofiri na abre sabre ko obi kunu ma usika ana obi empena ma usika na sa wo so wogi a enku bi enti ye hu ni se edua na oboye no amoye sebe asisie eni ehunahuna ena odi hunahuna awura no enu nti wono na eka no ebe ye ne ka enu no ka kire okunu ji sei enti papa ne mom ena san hye ebo se one ne ba ne be kasa ende o ka sa ne yesu de ani ye kan ya asem awie se ye de abesi ye nimu nie enti so one ne ba ne be kasa na obeti ase so wonte ase enye ya asem awura ne de akwankire na ye de ama no onko na womra ni eni nanim na ba bia wo se ye de kono ye mfa nko akora sei ena ekusi ye dano afidie yi so office ebe mu no papa na mekai se empanyini monhwe ne dua no ye nane na emponi ebe hi ho ye wo papa bi a oye kyeame a odane dua mekone ho na me de asem no kura kohye ne nsa na wahwe na wadane ansana oba ne bekase ene me kofre mi kunu ansa na ni kunu e ka kire de se da bi mempene me nane enti papa no me anam ka kire papa ne se wahu se obeyi a wudi na chi de ne ba hai se yampa se eye wase no no a na ni nso wogu anim ase ena papa ne be kire mu a kire me se enye ne bapa ne krache no na emom eye ni nuaba nam se se nke ye obapa sebe ngo onye sei asem epie free mata na no kan se papa sorry bese mi anko sorry bese ma yanko wa hunu wiase enye nswade hohoma ebe nipa so a ema nipa enwene nkwakire no ebie nie afa mu nsantie be ma na wo waburukyire no sebe minim na dwene ena minim se ne wote kire se wo waburukyire uni Ghana ha ade ekoso wo man Ghana mu onu wunnim tiso obi afrew eno aka akyerew wo yire na nkasa agi atumi se yampa so okogigi iska free za carpenter de wo enti se wo be ma wo waburukyire no osusu se ebia wo yire ne sa krachi ne wo bibiye enti wo modua nsan ne ho a enye se adua na wo yire ne boye no dwene ho ko akyire ayese owura bia okuta camera no hu se oba ne be magina ho a na wo ye video call no ade akyere oba ne so hwe wo ge no oni be ma foforo de gina ha no na abaya ni momu tumnika na be ma na woni oba ni gina ho no akwa yeyere krache no no abusa ansa de no ayeyere me o se ade nam nim ga gina ho na de video call be kire so o se na busa ga ne so sa de nti no twane enti busa ho se edua na wo yere boye no ade nti no bo se edua no na mom wa mo ne se efiri se wo sa krache no free Ghana ha ekwa ama no ne emfie nso ni akire se wafa wachi da na nkode abo no ane ho ehono ene kire se nkoba ne wo vim se o sign ho ewo wo wure yadim nanso wa ma sa adua ne sa no akobo se be sa nkwase adua wei na bema oba frew ono na aye sa de wei abo wa mane a de wo bema sebe wo wodwedwe wa ubetumi abie wa no aka kire oba ne se ko ka kire obi se dua no ne ne nane akwai minima kwakro na emum owura hwawuye wan hwawuye a ye de sefin ye de bedane kotokro
ne de ama one ne kasa idea minim aha one ne kasa idea muntie eyeni kunu 1 2 opie ko bae ye kan so ne kasa ya no ne kasa be ma ne tie obete ose enti ya ka no yankwa nkokotu obi o ye kotu oba no se oba ne se okofre ni kunu ba de ni kunu kaaye no ene obeka ye be kire ye enti asemu ani dance no ye twa ho bi ne ye de adane dance enti se adua wei adofo ne adehye eye se ye be ma kwan se maame no a ye kobo ni dua de nkosu akopete ni fie no oro na na ni se adua wei ya na eja kwa misima ba akopɛ nana me da se pa yencha ya tifo nso nana sa mami me de se ka se ya mfa sa so bo no mo na ko dadua na David na oba mata no me de ba wo ka se bebrebe nyina ana nka me ne oba ebe mu no nana mata no how do you say o yusu na adwene e wo yen eni ni kunu mu so maybe o yusu na adwene e wo yen eni ni kunu mu so because metimi aka ka se mafafon se o asema ba yi ma me frɛ obo ade na me ngi adwenkyerɛ wɔ ne nkyɛn nana me kɔ gyina bɔnten ba me ba me ka se obo se yeye se maybe je bia na obo ni mu ho hwee se utie jata bansɛm a wɔde ba yi a wɔ se papa na frɛ ne ba ne bisia na wɔ se onka hwee nti me de ma de se mata no wɔ confident trickster nti sa ma mi a wɔde na asɛm ba ha no sɛ de sa so bɔno sɛ o me gyina mabok sa aka no ma ne yɛ na duana enye yie okay fi sɛ o mo dua ɛna dua bona mata no so ko boy no na emi dua bo hunu ma me nka wo mo dua yi de wɔka sɛ me mata sɛ me ni ukuru ɛntwen pra da na mmom e dua sika na wɔde ama me dia ɛna obo sa dua ne ya fine na wɔka sɛ me ni ukuru atwen pra wo ni sɛ na ayɛ kɔ no mata no nka wo sa dua ntora to ma me so nka wo sa be ka sɛ wɔde me ba ho sɛ me ni ukuru atwen pra ɛhɔ na obo me ka kyɛn sɛ hey wan kasa o ka sɛ wo di sika wo ni kunu ho nti me de me wo sɛ mata no yusu na adwene wo yɛn ɛne ni kunu no so okay nti saa ma me na wɔde na asɛm ba ha no sɛ ɔkɔ na mo ka sɛ mo fataku ana asɛm po amra mani yi ɔkɔ ma ne nkɔ efi sɛ o mo dua ɛna dua na mata no boy no me yɛ nkyɛ dua bɔ sɛ sia fa ne sɛ ɔbɔ sɛ me ne yere twempena na me jimiju tim sɛ me ne yere twempena na me kɔ bɔ dua me nka sɛ ɔbɔ yere ama ma dua ne adida o me ka sɛ ɔbɔ se sɛ me ne yere twempena na me ne yere twempena sɛ wo sɛ na me san hunu no de boss sign me ho sa na wo ko ka sɛ me sɛ magi sika wo kunu ho na sɛ wo so ade obi mpena ma sika na sa na ye bodua mata na adwene so ɛya ho patro de na ni hwɛ bibi sɛ ya na obu na dichie na oba obeye no ma bebre na ofise ye ni oba ha yi oba ha yi obeye no ma bebre ye ni na ya hwɛ ade na ye ni hwɛ ade na ye ni nti saa ma me ne de nana sɛ ka sɛ okɔ no kɔ dan dua no kɔ ho ka taku ana sempo a me de me no nya adwene me da se oba ade achia me akra a minute pe akra me da se on say asem we ada na oba ye no me bisa ne sɛ adenti na aso akogu ani mu ase wa afidie bi so akoka sɛ ogigi sika wo kunu ho na wankɔ sɛ afidie ne so na wankɔ ka yɛse baabi a ɛkyekyere aboa no hɔ a ne yɛsane no nanka wankɔ ka nkyerɛ wankɔ gyina afidie no so wankɔ san wo ho sɛ bi a menyi sika bi a anaasɛ sɛ ne teɛ na wo deɛ wusa ho na duabɔ ɛna wo deɛ wobɛtumi de asa ho ɔsɛ sɛ me deɛ sɛ ɔma amfrɛ me ɛna me sɛ yɛ ha de afrɛ wo ane o kan ne sɛnea ɔka ne ya ɛma maame no awura ne sɛ yi n'ase no danseɛ sɛ me ba ahemfie no sɛ na mbɛkaeɛ ɔsɛ ɔka sɛ ɔgyegye sika wɔ okunu hɔ empana twe amam ɛwɔ awura ne kasa na kyerɛ sɛ deɛ awura ne kaeɛ na yɛ no kure turo do wo nso wo se ampa wo kura deɛ wo hyɛ ase afirimfie nso na awura ne hyɛ ase ɛbɛte wɔ wɔ ne ɛbrɛ a okunu no ma 20 cedis ɛna ɔhyɛ ase ɛma wo kaeɛ abɛsi sɛ wo ma no mpo ɛkɔgye sika ne saa da no a awura ne hu ya ne bufu ya ɔsan kɔ ɔde kɔto obi anim sɛ wɔne awura ne nkasa sɛ ma wɔ ma ne kunu hɔ magye sika no na akora nim sɛ deɛ ama awura ne ni abere nyinaa ne sɛ agya carpenter wontua awura yi nan yɛ ne ya ɔma ne sika nkɔtɔ aduro nkɔ asopete koraa da
osori asika anka osenka oyie nanka wode be ma ne ma to aduane edi no na sa awura wei ne ma ene awura no na krache ne di ne sika ehwe wo mo ono ani kunu wa abrochire o ena wono a ne ma no ankasa ne de won fie wo mo na yire na ankasa de won fie no we hu abufuo ena ma awura no de kwoto obi anim se kwakasa che ne se so one na agigi sika wo mikunu ho no ma mikunu hweme ya wonya sa sika agigi no ehun duabonie ehun duabonie nanka baabi akora no anka awura no akora bo akoso be ma ne nsa na watwe ne se enam so na menya amane de be sori be sene me enko na basika sem bi a watua carpenter so asene ne kon so ono so de wogina carpenter wonya bi yi hwe boga yire ne ma na ono ne yire ne ma de omumu wana nyansani wei se o machina nyansani wei o wono ana awura ne de ko afidie bi so ana ko ba mu sei anu achi ansa na awura ko bodua no enti se awura no sabi onim nyansa ana opo obi kura boni dua enka sa ba ma no eno ko osenko ko hwe na ko boni dua sa carpenter no if the carpenter hwe ni fie yi a ade ye nam ndi encha amanfo sika empo ya office ha amanfo ma obi wo bo na ma ne awie ene meko obo so wotewo meko wo se ma anya yi a kasika kra mi nyanko bozo hwe monim wetu no botomu a no wayi kakra wetu we ni ayire kokon onkokon efise onim si asede ye ye enti wo sa carpenter na wo ntimi hwe ofie na wo hwe abonten no wono na akofa nsem we nyina de aba eni se apapa ya oba hai se wo pe obi amana dane dua no na se we esi wontua e wasa saa wo wura no a won de wo chani sika wa abonten na kwa mode ne ma ene na yiri wo fie no ono ene wo so wo mko yire ne se ene wo medane dua no enti se wura ya oba ya hai de se wo dane dua no a ekoji sika se wo de ko dane dua na enye yie efise woni fo a wo de ni sei wonyi mi kunu sika da magida eno ana me kan ye eno kura nso ye kan so a ya nto sebe enti gamenya dai me se bi kunu sika a wogigi enti na wonhwe me ne me ma enti afo a wodi na ne sei ontwa ntoronto so enti wo boss adua wei na mpanifo san atena ho se eje se wono na esan kofa no boto musika wodi musika mu ye mani bi mpo sika ye mani bi awurai ene ye gema no menim se wo bro no musia na se boga ba wajia shebia boga ba ro betua endiem se o bro no musia na gu ho na boga ba ana no aba betua onhwe ne yire ne ma enu ho ani bre enti se mpanifo ni pebe obi ayire no a enka carpenter no mom ena so nka mo yire no anya wono angeduabo e beba enya wono a angeduabo we beba enti dua ne de awura na oba ha ne nya akono de otua wan pene kura o se we kura san ma no patasika ana kosua ni akokɔ ekura die enti so se ono de awura we na mfa ni sika nko da ne nko ade a ene wonyai dua ne na no mda hai na de sese ye meda si eburu oba ade achia me adofo de ade hye mabedwafo nka na wate no na awia yi ensam wo ho ababa wabi na wadiem emu nsam eye bebre na unim se kumase ha emiaye bi kura na yehu ni se sa amiaye no de enka sebe se suban boni entumi nkoso no ekoso unim se okobo ho a ese ahyawofo hob baako akopi ho ema ahyawofo a egubuo ho ene ne mpotamo no enya asem keto wadada awura bi afiri Nigeria fo nso nko o ena Nigeria fo na saba benya Ghana fo bi no mbaake ene mani bra abri nyina na bi no no institutions ahodo e wo Ghana ha no adwon bone fo nko na ahye institutions ni bi mu ma enti onipa esese wo boa ma institution ni ya adwuma no sikanti afira nani enti obegye sika no na wajai ama de bone no akoso onipa no onim se yei nesese meyo wanye o obegye sika fakakrabra na mumumani muso
onim se Nigeria for ma ya we bi etumi abagana ha abe build the links to the extent to say sebe onum ye adwuma e de ma enipa binom ye duru de dia sa nkofo nkutwatwade wo wafa Ghana fo binom sebe emrante agimifo ni bi ena eduru de dia ni atɔwi ni atɔnsa e de ama wo nom na jen ti se jentwie no onum dididi so na onum na won ho den onum nanim ko sebe de wonum ayiye ebinum ayiye wontiri ho na wonum akɔdan sebe subanfu we yedi na akoye ye no ma gidipa no no ma kofa ba ya ba ko afri Nigeria na nka wo Nigeria ni aba ya utumi ba Ghana ha ebe building links to the extent to say some trafficking nipa every Nigeria basame de na ba ya hyawo na odwane mpoko kosi obi fia mitumi organize boys eme ye kokko boy looter say ye ko gidipa no Nigeria ni aba ya o ahoho no ni business ono te Ghana mamu awo ye no ono watumi aba be team e wo man Ghana yimu to the extent to say or trafficking my free Nigeria eba Ghana ha say ono mo mebo ahyawo ye wono dada wono mo adwen obeye boutique adwuma obeye restaurant adwuma Ghana de adwuma wa ha me catch say Nigeria ni so onya Ghana ba be si ohu ni sa high and heavy enti Nigeria formrant enu say bebre na ba no ono mo ba sa de we maka no afidie so say immigration service ya wo Ghana ha the security service no national security for say mo na ye ntintim form na kwane ya Nigeria for inflow ba wono mo ba oman we mu no ya ready ya e de Asem Beba Dabi ebi ni ehuni ebi na ye huni na sebe tan sa oba no obeja ne ho ama panyini bi na panyini no abom na waba be support no enti sa ba ya akro no ni interest e na sa panyini no oyo niwa child trafficking and human trafficking itiamra na we Dr. Hepa Plus abedu mama minni nkomonwie na menni bon komo wia san komo yi ye be koso twa me ba Dr. Hepa Plus official pa afem komete yen na hote say yakopon dum ibi e koso kama enne anopai me sore ye no bi me din kan e fa ye bo bi e ye Hepa Plus Pavi Plus boso no se me sore anopa ni din ye kura no ni din kan nom Hepa Plus Pavi Plasmos na medinki aka kire etiefo dadase me pa me hununti aduro no esimedane ho table ne so pe ti mi pie free me bedroom si ho dining hall no me ni din kan boso kranza ti me sori ano pa mi di ye no eno na me din kan bobi di hohoro afuo ni mu prepare no for the daily neoma ebegba Nana, very simple. Good. Say obinom Hepa Plus, Pavi, and a plasmos da. And a message say en brande die. Enye eda. Ebe the very first time onum Hepa Plus, Pavi Plasmos. Good. Na asem depa ne say edro ne boanya den. Me dey free honum. Enro ne boanya den. Ukra 20 Ghana cedis a. Nana, ubenya Hepa Plus. 20 cedis ubenya Pavi. 20 cedis ubenya plasma. Sabian Sanina 60 cedis. Yes. Good. Na say enu no so kra no ye numbom. Enti enkoto baako enya baako ya kan ofi ha. Say na hum Habakkuk ne Zafania omoto aso. Nokre. Bia so ye 3 chapters. Nokre. Enti enu no eye fie som 3. Ye numbom ema bibia so ekoso. Enti se unumu bi da nana eni enkomo ni nyina na dedicate am first time users. Se wa wonte Hepa Plus Pavi and a plasma soda. Nanyami adum kranti onyare. And so yes, she won't cry say for the very first time. Bora will be a twin drew. Okwa ose wo pe Hepa Plus Pavi and a plasmos. O dear and todo to just 111. Ne yen shad yes na wotwi mu no nsenkyere ne be na wan kasa. Ebesi ewo ni peduemu. Woman back last week or say or no medro no hu say na say de ye kani nyina no etisa sebe infections bi na ehunahuna no ono de
sɛbi egugu no na sɛbi pampan bi a ɔmpɛ ɛwɔ mu a na asɛ ɛkeka no ɛna all experience ɛna o decide sɛ de yɛ kyerɛ sɛ hepa plus plasmos ɛboa esiesie nipadua no deɛ ɛne ɔno nso bɛkɔ akɔpɛ bi anom ahwɛ nana ɔfrɛ me nora ɛna all describe experience a watumi anya bi o wow sɛbi ɛnkeka ne bi o wow ɛna nsuo na egugu no nso no ɛni hɔ wow for the very first time ne kunu acknowledge sɛ wɔsua powerful enchai you in about 5-6 days wow tema o sha se ono moduro no nipadua ne sha se correct niema no ni kuna to me acknowledge the fact say megire swa wati ase waye kuma wati ase duro no eyeye duro eye Ghana ni bia duro fa ne se wonyare sure o dia ye wadanfo udido o no nipadua ne mom agina yi na se yare no atiasi nipadua nim dadade a ene na wo kra de enisi esan ka ho asem nonom ahoden na nipadua no enyanti ebedi ohawso enkunim ene diabetes for eboya baso yenuanom osafo eboya baso woni asabio na ohawa eteti omo pa se meto ase etwetweme sabio emenase atatai mimia na etotototom dok me yafunu kese na eye aya na meti meya me boa no hyehye me sebe me menses be mfie mienu mfie nan empese eba bosome be enum nie nsia me menses no emma eba so kra na painsa me go through no doc aya na anu eden bro me so hepa plus plasmos a correct edi amame me personal lines a ubetumi afre me na nkomo bia no onimadi 0542 77 85 8572 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 na owa amanone o pese edi no bi ebrew omoden enu yi ehonye den kra ye betumi edi bia brew ma onso adansi adodo no edi na wo ekura foforo so na mayan hodo so no onso atumi edi bi na me botai pa ne se Ghana ni ebedi kan nya hoden asa obi abenya hoden obi anya eni ti se wo ye Ghana ni a wotemi kan take advantage mne bi atwam ne ye kan Nigerians o mo age aduro na tum e wa mayan hodo so outside Africa eni Nigeria fo eti Nigeria he ya twinro ne ko ekonom na me share da bisa 1212 no na mu nsesa Nigeria fo no sisi o mo titwi ba bebre bi mo maazi bebre bi mo adum Krachi ba kokura bi ntwawa no de na sem bre me wa ha oye Nigeria ni o na oba ye no na ne na ase ataatai na metie na sem ne kwan ya ne nyonko Nigeria ni bi ne nam so no e na me ma no me ensa ni nyina bi e no topa ye na me de ma no se na akwara ha no kra no nhyɛ da nya yi afei onom aduro no that 3 days achi e no frɛ me o se nana me say yes aduro no eye kama pa o katwi o kan na yi mu o ma yi broken pidgin no the medicine if fine pa o na am say sao aye no mama o say ya wo come back to Nigeria look all kono o share that to aduro ni bi box mu e no de koye na o ka kire me say o de aye business oba Ghana no o ko bi a o fa di bi ko no de ko no akospo course aminya Nigeria fo ubenya di pidgin ne brofo no ubenya ka enuro ne ho asem no mesre otimi nkai bia wa makum ha otimi nka wa tonsu o de not only say otimi kasa na say yesen Nigeria ni no obesan so anya bia to bia otimi nka no take advantage good ko pabi enom wonso a ye Ghana ni a wo obi man so a o hweme e wo Facebook anansi be bia otimi nka no hepa plus plasmos no eye Ghana for ye duru onyankopon ode ahira oman Ghana ma yemfa bi mrawo na yare na ehunahuna diabetes ulcer akoma yare de wa obetumi abodin no ana ohunam na eye omre no hepa plus no pana boawo
Owa Manonia 0542 807 907 0542 807 907 na ebia na odi o Ghana heya 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 take advantage. Good. Obano wo suku mu no kire no kwan pa no onyina omfum ana omfiri ho. Say na okese ye nkire kwan as say Easter ni festive season holidays ye bedi no sure simple sure obema bia o temenka o be for long holiday. Yes. Ade bia so e wan be wie e wa aboboa no nti o kan say ebekwa sorry ebekwa baby bebre na ebewie wo fafie no manage no correct because manage say was say me say yanko radi fie no correct obi so na radi fie no fafie sure anything enye out of place Hepa plus Pavi and a plasmos ebi kura wo fafie na e wa na o sie na wasi wo fafie dey the see the fie ko ho kwan. That's it. It's simple. One tiasia misro kofro konkon ni mu a obeti de make ase. Hepa plus Pavavi and a plasmos. Bomaden good. Enui obema bia mpa binom ne. Obema bia we assignment. Don't say ya chira de da no. O chira de wi a o ma assignment. Yeah. Then assignment ni say obema bia Hepa plus Pavi and a plasmos. Binom ye woni nsuo ye wona topae good dia wo pe no kogenom ukona ni nsuo na apa ebi wo ho topae ebi wo ho ehonye den na onom wi a assignment ne se pe kwadunum na fatu akire mame opanyin bi kura se dog last time na mo ye nkyerɛkyerɛ wo tech na efi ho na me de ye mai oso no ofa kwadu no no afa atadwe no apɛ kube no ni nsuo no no ma ne wife a blended the make ni na aduane nyina afra no mo tete adise koko no onse koko ni omutuo ye won pampa so ni pampa omunom Hepa plus Pavi plus mosa no mo tete dise pampa wow no se amenyankopon ni omnyam abefio good obema bi otimi kan ode kodu betumi adi enum oba bia so mesre ye ko Jerusalem sure oba bia bomadin se ene obeto Hepa plus Pavi plasmos wan kasa obanum bi na ukunu no so enya binom na ukunu no fa ne kwadu no mu ntoto akire wo ba ne di atadwe no nim de be dada sure last na lady bi se dog atadwe minya nkama wie o nenso se be kaka bi nti enya den blend no okay o don't be mi atadwe na blend atadwe no nanom na ononom Hepa plus Pavi plasmos is ebe yi sa kaka de gide well being no be ye na dwuma yi ko pebi enom na eduro ne honya den nti udu drugstore bi no bi ka trust na ansen to paye no kra ye nya bi am yadma ya wode kro be chebi wa good na ye na ya yenso da ye nti ye ma assignment good uto bi ne den ye ma on ene be ne ya wa nti wo de tone ne nom o ye first time tone ne na toto akire no ya wada free na kan de eduro no aye edi amount nti oba bia nkopa bi ne ma efie ho no enye de this very moment ya ye nyan entansi bomodin ne brada yi yen hyase no nom Hepa plus nsiesie ye ni paduanim wo ya ready wato form say stroke say ye yare foforo bia bomodin se ahoden ebeba oni paduanim na nkunim dia ba mabusua ni nyina me personal line no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67
898 898 over Manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say in 1 year Hepa Plus Pavi and a Plasmos Monica doctor Medasi Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin wo hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also wo ye Hepa Plus wife. Na abwa no Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wo ane sɛ, makoto Dawood 3 sister capsules. Ya ma nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ɛsɛ metimi yatie nyina. Efri na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo ya na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan a na wo complain waposo usisi ene ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afeidie aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrine wani Ghana Telecom University no your opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidie free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo ko ye no
ahenema kokoben a wo ben Jomas company 80 mu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic ujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, Arafonia this year, Yadamase, Yakoya, Yabebio. Aha, ye 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi Jumedi no asugusu and area wutie, and area kroya so he Jumedi live, and so ewo efidie so. Na area and someone who do ewa ye nimu nyina no ya na wakaya hyenenso said Danis creation eta yechi ya area yesom se wo ye oba o ye bema abranti akokora se ne wutie bia no se wo pe adwuma papa ama obi aya ma wo a eye Danis creation na adwuma ben na wo pa wo beyo o pese yenye picture flames emfama o pese yenye pull up banners yenye invitation cards yenye key holders yenye marks and cap embroidery yenye t-shirt printing lamination typesetting yenye flexi banners anase yenye photocopy flyers stickers ana graphic design DTF printing ena wuhia ewie me kamfo Danis creation na me dia mawo se kumasi atonsu enwowo woni Fidelity Bank no ena edi animhwe ye number no a obefre ye ma ye ne wabonkomo no eye 0242186865 ena 0554232764 unya fresa homa wiya Danis creation ye beje so ye no bekasa na ewie dia wonti ase bia na ye bekire mu nso ede amawo ena wie me kanfo awurade fie heba center enso de mawo onuadofo a wutie mie enei yade no ebu na wiase ama me ne wanse wo hoi eye yade owu obi benya wo a ni nyina ye yade kuro ya enti ena wie se wutie mi a ba bia wo nipadua no aduro tumi wura meye yie eye ntokura ewo nipadua ne ho Dr. Mankwa se odi aduro bewuram na waye nipadua ni mu adwuma amwanyu ahoto enti enei se wanya etiyade brafo bi a okon a enkora woni Dr. Mankwa isi papa ne beboa wo de aduro bewuram utini mu na waye mu adwuma ama hoato enam yade bi no akote emoja broso a na etwere yade na etata wo pa wo ana ulcer na etete wo stroke yade de watofom e ma age wo ho anyi a wonsabuo mu nye unipadua no enioma nko yie bema waye mre ema oba no sabi wachia no ofa wodi ebrabe wura awurade fie heba center na papa no onfa medrum kan mini aba ema ahoto bebe nipadua ni mu amwanya ahoto wo ba kuma se kronum bosie red park a ahai na awurade fie heba center ye wo be fred Dr. Mankwa ye 0241 09 3915 and 0549
6633 unya fresh ahoma we ya Dr. Amankwano abeje so na wone wakasa na wakyere nsemu e de akyerew enjaye wa wani tua wote say ye ne Dr. Ebenezer Ajeban papai ono na Ebenezer Heba oda no adofo de fearsome 3 a enawiei yabo ho nkomo no wonso breni o se wo bewura baabi a ye to ne aduro bia na wakwa akopeninsio no bi ana ne topaye no bi na wabobo na wobobo a ade nyina bedi aboa wo menu adasani mesew se ebewie wuye amani padua na gina brane mene wo kasai utie free papa na no sroku yade de amanfo to fom onya de fearsome 3 bia na wate asi obi na tenka yira obi sebe waye mrempam infections na adukuru obi malaria typhoid ulcer hypertension diabetes obi ho a waye kese aboroso ma nipadua no wote ho a na ewoso menka nkwa akire no bowura drugstore pharmacy over the counter bi eben wo na kasa wo pedi fearsome 3 hepa plus pavi plasmos na wunya bi no nomo a wawie power to you yeah power to you doctor ne number bitimu bi o ma o 0542778572 and 0591367898 unya fresh ahoma we ya wonne Dr. Hepa Plus ebebon kobo wi dia wonti ase bia no obekire mu nso no wode amawo na wi Volta Drill Limited uniada sani a wutiem yi ensuo nye nsuo bia ni nsuo na emom ensu papa eni nipa onkwa sabe wote da ase ebrewa bia na ma akora so se me de kwa akwaji bia no mo a ebi ensu finsu bone na wo konum no o ebe wi ase na Tarford abechew chise yakotwitwa won so no asini akeka so ani ansa na watumi anyankwa na wonsu ni yentwitwa yempo na hwede wo yam yewui ni yakotwitwa enti da bia ya na mekira okwan no mekira okwan pa se wo fie ho na wasie no wodane a wasie no wadwuma mu ho no sabe dwunu wadwuma yefo ne ho wanka se kuro na wutimu no dwuru kromfo ho ensu adwuma a woye no menkofa nkwa nchefo bi mu onum nkotu nsofu bi amfa mawo ema wo nko supply nsufo ema wo customers enko bre enti me kanfo ma wo se uni Volta Drill Limited for one wonum nto kese na ma wonum metu nsuo no emfa mawo hwe ebabo hodia onum a ewo nimdie nim nsuo tuo onomu a ewo mfidie ya ye de tu nsuo eye Volta Drill for se wo man kwanchefo bia betu bia ma na da bia problems nko na wo de ne namu a fra ye nie mesiesie ne kama mfama wo ye main office ne wa hodwo da ban ene ye wo bi wosunyan tachiman ene doma se ye ya me ne wo kasai rig machine no a ewo ka mu na ye de tu nsuo no mo a mo ye nsuo ho adwuma no de mo nim rig machine yen enam se ye nim de na yewo the proper links ya ye de ye adwuma nti no ya krabi di aba enti wonso ye nsu adwuma na apese ye te won kan te se de Volta Drill for ya te ye nkan bi na wo pe rig machine ni bi ato a contact ye enti se wo pese ye ntu wonsuo mawo ana ye nto rig machine ni bi mfa mawo no je sa no mesi na frɛ na woni ye ninkita ho eye 0244 299 520 ena 0266 43 2210 unya fresh ahoma we ya Volta Drill for ye beje so ye no be kasa na dia wonti ase bia nso ye be kirimu dia mawo ena we traditional Dr. Dawood adofo papa no ni madwuma Dr. Dawood papa ni madwuma se wo ba Dawood Herbal Hospital papa ni waduro oni adasani eduro ni aduro a wo benom a wo benyi wa hoto woni padua ni mu se wunya adupanom enya hoto pa wa abrabo ni mu a wunya asetena pa de bobra pa enti na wie se wutie ni a emfa ho ni baabi a wakinchina kɔ na hoto ama wo yade beto awusui wasu abre eka de wa bobi minie won kɔ se hwini doctor ne ho Dr. Dawood papa na ben papa ni waduro se wo ye obi a stroke no dua yade bi de wato fom esi kire yade ne hypertension moja brusuei abeka bom diunya
ama sese wo mensem nyina akofom hepatitis B tetew enam yade bi abechew amoba enuoma awuhunu wo nipadua no eho no nuoma epie ba no enya homka bema wade yi first na nka ye bayere sese ya fowa bedani nkruma na ye bayere mpo ene da asai na bedani nkruma yamfa wonya hwiewu brana Dr. Dawood papa ne nya hwehwemu wo nipadua ne mu no mfa duro nka ho moa wonya chimato wo mu prostate mu obi wo ho a ne prostate no ayekese obi wo ho akokora mabam ye de rubber na akwa akotum wo dwonso a wo brepa wo dwonso a wo chim wo bedwonso awie ne be ma hyem ne biakam na ese nwunugu ne ho ne nyina anya good sign na wo ro be ma rubber mponem na da ase ne ye de rubber akowiewie no Brad Dawood Herbal Hospital papa ne wo nedru se ye ma na epa wo a wo no munya no obi asem a wo ba Dr. Dawood wo kan ne se apa ho emema no omema da fom bem no wo ye ne hwia na enye yie no se wo ba Dr. Dawood on de wo kan ne se apeja Dawood Herbal Hospital yade etete wo no bra ejeso krapa edame yenkane na Metro FM no wo mu no na wo ne papa no emra mehia ne number ye 0244886437 and 0201681717 and now we are Simple Plus phone accessories yensu enie onuada sani awutie mie say phone abeye part and parcel of our daily activities oni pase wonam na se wo phone kan ho a ya na se ayese wo ye incomplete half ase wonimu nanso phone ye kan ye huei onuada sani ye wona kade ene nneoma hodo a account phone ne ho a e ma wo phone ni gina brane eno ne ye kan se ye phone accessories Ghana hade ye hwehwemu ene ye ndosodosomu adepawura minunu mu no akire me se wo pe phone accessories papa na wato a baby a wobenya bie eye Simple Plus phone accessories unim se na mu a wonam yi na anu obi biri wani so ka kire o se charger na wo use no obi tumi ka se me wo 500 watts a day me wo 100 watts a day wo be show phone me wo de watts obiri wani so watts ni nyina no wonu di biri wani so me sraw tie wo mu di biri wani so won ka no kure no mfa nkire awunti ena e ma wonte wo ho ase bra Simple Plus ho wono wo hyede kru kra free Ghana ha eko China no okobusa won se adenti na momonoma ba Africa yese ye China de entinya papa omse dabi Simple Plus ente sa yene ye nneoma de ko US yene ye nneoma de ko UK adenti no omo de omo nkasa kire se muamu nua bibifo no omo ba Chinese ha womo ba be ka kire ye sa Africa de ye mpa de papa enti woma de omo peba ni aye ne fo ye wia ni atwere entreye kire se eye papa quality bi wo ho e boro so saa ni e de agu ho no se dabi me de mente saa me mpene saa me de me pene papa pa do ena me de akoma me manfo e wo Ghana enti onue se wo pe phone accessories bi te se charger de ye papa bra Simple Plus ho o pe power bank o pe battery o pe hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth headset cover iPod and protector accessory bi a wo hia bia no bra Simple Plus ho ahai ubetumi abetu bia koton ahai ubetumi abeto ne nkronko na ade akodi udwuma bra kumasi kejeti adehyeman hai ye ne Dr. Caesar aso ye no eni die nimhwe ena aba kejeti Dubai getu ho wugina getu no a Simple Plus eni kejeti getu no enso edi animhwe ye number ye 0244590374 ena 0241709636 fresa number we one Simple Plus for be kasa ewie dia wonti ase dia opeso ohunu bia no eye yen ene ye bechirim ama yenya ohonti ase enso ede amawo ena wie nyamensa wom Herbal Center abrewa basna de abrewa mete wonka che abrewa na asa babio abrewa basna de nyamensa wom Herbal Center abrewa yi wo ya abrewa poso na adofo ni adehye nyankopon wa cha abrewa de ni din ne honam se ni din no ne ba seniade tie ni ye ba seniade
ewi ase wa anwa ho emobo wo mobro esnita wusie nipa a wa anwo me se wo mobro esnita wusie ewo me ne ewo ye nse wunua ba nya wo ba gitum sa wo koya adoption we dia ma fa ne se me ba wo boa enya wo ba wan kasa tew yafunu na tew bibi na fa wo de fa to na so eno ne wo ba na sabre bibi nti abeda ne si akwan wontumi ngo eno na abre wa to nsa afrewo sa wo ye ba ma wontumi nyem oba no oba wo nso wontumi ngo a wo de bra nyame nsa wom herbal center na abre wa basna de moa wo ba ma wa ye mrempem ebi enam yade bi na akofa sa problem we di abawo oba sabe ba ma ewura mu ane ho fefefe wo pia na adwenefu no ni oma nye ahemfie ho no njankotai breakthrough bi aba ho wo ba abre wa ho a obesiesie ho de amawo wate wenya prostate mu hawo hepatitis B bi no akonya etwere yade eteteo anansi agu wenya yafunu mu kuro yi bi stomach ulcer ana wo pressure udompe mu abusroku de wato ho ana sekrese hawi bi no wenya wo de bra sepase bodwesango kumase ha sepase bodwesango ho na abrewa owo abrewa no manie gina frɛ no 0246 45 0718 0246 45 0718 unya fresa homa wiya abrewa basna de no ankasa beje so abrewa no ankasa no bekasa na abrewa no anso akire nsemu na ode amawo aha ye 102.9 aha ye Otech Asem Beba Dabi dwumadie no ena wutie ena udi wa woda udi de Madam Suzy France ena wo ba se ye ya ye kasa die nkran ena wa ba bedru enne eye wa woda oba pa Suzy wan kasa wunua aba wa na womi ya wo no nso wo France one ne ma Ashley ene Chanel onom se enne Madam Suzy eye wa woda yi osre nyankopon ni nhira na ho bambo ne nkwa husan ene ne nyinkyere se ntoso. Happy birthday to you Suzy, God bless you. Amalia akwaba ma wano maybe bi ne mame wate o ho te sen pacho nyame adom ne mompai wo me hu. Okay mami a wo ka sei memfa nanim ntu afidie ne so kata nanim ene mimusa wudin so mimusa wudin mefrɛ wo Amalia emane hawo emane hawo Amalia bi aya Amalia me meti hoi sem ko ware kramuni abaya nam de ne ba mi fia eja kwa me onya Amalia enya na Krobea Amalia no na mintuba ye wo mbe mambi so tuba tire mituba na mituba na mbenya bi wie na me san on tuba nso mbeje mo ba betimi age ba eni e wonhwe meye ni nyina bi metuba meye ni nyina bi ba ma menka the secret only say Muslim ye seniors ni Christianity as a me kan Quran man ti ase me ko find ni meaning no Bible by Bible the ama and Old Testament no na ba I so be a tron but ye use Old Testament e de ye adwuma eni amoma kwan na Christopher nso nware mo de ye sir the akwa ni say ensem be eye awie yi ba bi a wo free na waba ha e de na ekoso maame obika boko nzo nya boko sa eze konoma francho ena me free buy ena konoma francho no nso ye wo area sa se area bia ni dintimi me wo krobo ena krobo nso ye ben bebi a China fo no pieball no ndi efre ho cars munti ye ben bo ho wudi free ho kobo ho ekwanwa okay nti Sunday no kwasia de ya abesin kuro is a one me majuma doso okay me operation me ya di okay and I'm certain panties intina I say because of niema bi intina ma I say ejuma bia me kuno ntia poka krenti ama I say ejuma bia me na me de hwe onkolan ti Sunday no anopa na me pie say my container kitu abi wo Krobea ho ye wo area bia e friend so fufosu area monti na hairdresser bi nso to ame so
ti anopa mi bie shop wana asa me ne nkwala ni di agro kakra no se ya maria unye obi a obepa akwala ase oni akwala ni be ye adwuma enkwala ni bi na ebebu sausa hairdresser wura na akwala okay indikasa munjire mu no sa Nigeria ni akwala bi na wa besini so wadwane afri bibia owo Nigeria ni akwala ne ya abaya be 15 years but yes omodi atu na adwunum se opie baabia na obi abusa ni yes won ka se 20 to 21 but wo hu akwala no nso a wo ye panyin na wani afia wo mfa sai ya ne nyede e ma akwala no oswa se wonye mature so no apie ekodi no ho so ba ka se munjire mu ne se ono kire se som Nigerians ni bi ni krom ni na abefa na free Nigeria se o adwuma wa Ghana hasi enti adwuma no zam se wo hwe ska o kan ni mu odu eche Nigeria de enti so oba ha be ya ono akola ni nim se beboa enti asama ni madam na ka kire ni se obeye house serve ena akola no nso kasa mu nso kire se one ne maame ni bi ne papa na wu ama maame na ko ware step mother bi eni step father na ne step father no nso treatment o de ne maame ni komu no ano ode nti wono wo hwe ma wono nko wosunya adwuma but wosunya adwuma no nso wonye sika ma ompon no nti maame no madam ne be ka asa no oji tumu edi na chifri Lagos wo ye de eba ha ti obedru ye no nso obehwe adwuma na madam ne ka na enye sa adwuma na enye house serve ni bia ashawo adwuma na odi akola ni betumu nti meso yes on say me one me so amini but as a barras nti barras phobia ma say yeah because of security you know nti ti akola ni cheche musa nti ato hands no to one order nti hono mo na hairdresser na akola na obesi ne so no ebusa an say wani kuma obeda no say ha ti hono amekura me busa ma no say na wo wanya wo ho fa ni kofie no won koda no say amaria me papa ntio me papa nti me mfa na nyede enko ti hono me so ma adwene ye me say akola ne say si a wote ye hono ne nkwakora ye de eda esem ese ko ayi krobone cars mu ne bo hono emu ntwinse ba critical na omu kochinia ombetimi afa ewura say ye hono mu hotels mienu ye de e wo ho ye bembo na ase pa enti no ebeye enti hono me kacha akola ne say ne onsole misumi kunu mu fie ba say ye nko ana ye ti hono me say ne akola ne mesene na ye nko na me mani baby nt enda but na misu because of security enti na misu enti hono me kacha girl na oje no so ondi e kire no mehwe baby a me dia akola na ti me dru hono na me kacha nsa me wall no ho no ena me so one Nigeria stripe no nso ofri mu no me father ye Nigeria but I was born here me father omun na akra ha na me father wuye wo Ghana ha ye be wo Ghana ha ena me father no kra wo hwe a omu free zongo ha ne the parents wo around intino but Nigerians no nso ne ni Igbos no nso esan wa ambezi hotel so amedwom ho side ni nti ama ye nim de wi a omu city nti akra no so ye Igbo ni wo ye Igbo ne father ne ye Igbo but ne mother ne ye Yoruba okay nti ye Igbo ani Yoruba ba ena now waba be kan won say ena ye dey ti ese mimi na misuro kakra se ese obi kura ka chem sa Maria hwe ho yo nam so me bakra me ma local me bedroom se ni pa wo ye ni papa na wanje receipt a obewie no na ehu ti ye no na me man ti woda ya free best 7 why en sakan woda ya ma ne bo be 3 something na me sa na me dey bi nipa nso da no wanya aduane a ndi kura na otimi da fomu ayale anase bibisa enti akola no nso ka hye nkyire mu no ope baabi aye adwuma se obenye ska na wanya keska kura no wakọ back no wakọ Nigeria ho bio no wakọ Nigeria enti ni susu ya odi free ma me no honum ni na ese oka se onko mesu mi nyibi ese wan kura adwuma na wo beye no enti wo mudi ka no kokowura no kokasa no kokowura no yes wo no kura wo pe akola na akola ne benye baabi atena ko be ma na ye adwuma ese akola no nso hu na akola no ho ofe ena akola no onye nipa bi asa wasoro ena nani nso ate won san akola bi wo ho no mo munya baabi tena ya nko mo beye
ɛna ɔno nso ne English ɔka no wɔnka broken one no ɔka deep one ma ɔhu sɛ ɔyɛ educated na wɔanya mo wanti na ɔbɛyɛ ti hɔ na kokowura no yɛ sɛ ɔbɛma na ayɛ adwuma no ɛwɔ de nkyɛn ne nkyɛn enti anɔpa no time a wɔda sɛ free 3 hɔ na me frɛ kokowura no sɛ mesrɛ no ɔma no kokoni bi na ɔyɛ de ɔno no so me kura me ka sɛ bɛgye bi ma na nam sɛ ne ma ante sa na me gye koko no to ti nam sa na nam ɔde ayam hyehyɛ pie de ni na na sɛ no kon no ti asa force bi na yɛ kura yɛ force na asa odidi ti na me ka kyɛn sɛ wɔn didi a ebetimi ay affect no odi koko ne kakra on sɛ Nigerians yibo for no so ɔha na ɔma yɛ to ni do yɛ de ka no so obetimi a mix edi eti Monday no osada me ho Monday na anado ti na akwala na obesi no so no akwala ne de meka so wafa ne se nwia pra ene se kura anope ya awie me bedru akwa obusa me se nwia no wo he na me so baby owo ne de se nipa na migration officer na odi ye nim de no call office wo adum ho no mo no ne betimi akono enti enura no Monday ne de woni kokowura na ya adwuma awie enti sa o te ho no mo se enura no midi ka frame se ka ye koye case no wo kodi afranto ena ye so ye ho no mo no security no enya yi sa me metimi aka ni pense wo no boys ni nya asem o mo se enko ba bia eza baby a police station wo kura me since I was born say police station sheto kuromu a ekwan wo ho store no kese police station ni main street ni ye opposite ye de aba chire eza ye security no kura no sa wo ka ye po ma ema me wo okay enti wote ho saa no enti tama wo ton oye koko ni wie no sa boys ni bi edi ne ntitentite sa boys ni ye boys ben se wo madam na wode ni free Nigeria no bae no eye madams no madam ni guys madam ni ye Nigeria ni bi ya na wono no ena da wutie according to girl na adwuma madam ni ye no ha no ehu tobo madam ni ye Nigeria ni bi ya ena ono no efa Nigeria fo ma ya ni free ho e de wo mo ba Ghana ha ebeye ashawo adwuma kronoma francho krobo ho kasim area ho Kasim area o de wombe ho ebo ho na omo na ahwe bo ho no nso na omo ni kode ene bohye ena me bebi akola no just by some atena area ho acha kakra ba sa area ni din oboye ni minti bida minti di no area nti me busan se e wo he no se Ghana ha na me se wo ye sure sa di nti oboye no obo ho nti ye na obesi ni so no de wonim ho onim baabi asankofo ne wo onu wonim ho bat watidi no onim area ho bat wonim baabi pote omo yese enti abaya ne te wono na boys ni twetwam na ye dey enti yesa no but so ma aye na girl no nti atam obaye ne de wogya oni phone osene phone na ayira nti omo sizi ne niema ti tam omo twetwam te Sunday no na wo pie mu kɔ esoro ha station a wonya bibia anto ena again ne ka kyerɛ so wonya abutra de akyi a Monday no titama abaya nton koko no a woni koko ra ne point na abaya na wono wo salum ho no no ne sa ko station se omo onkoto sapone semina ne enku ne niema bi wono nso betimi a manage enti sa no sa womo ba ne nipa sa ehu omo eno mo sa crazy edi again ntita ntina me so already me ne onkrofo ni bia kasa na omo yese ma ye report case no ahyawofo ne mpanyimfo no na wo matu boys ni di girl ne tetentete ani ga ahyawofo girls ni bia wo mo tete apala no o ma hunu nti o mo monitor no na ye de wo de to aso obedru ye ho no na me so me de minim sesa o mo ahuna na so o mo monitor nti na me so BBC si me so no ese Nigerians no mu ye ebi ye tutu titru yibo so timi ne maame baako officer ne maame na me ye no se ma ye tie asisi ya nti ehu obi hu ni sesi omu betimi atu ahye ye so nti ba me ni ko baabi ba na me mpese omu dodo omu na obehu se ye ba sa area mu ha baabi se na omu atrezi ti ho ana maame na me so me ni di nkomo ne ba no ye omo gina body immigration wo ye panyin ba to no asa ni obre no ho asa on fa won nkola
ti eye na bibi ka maame na akoma na okochire mu kire ne ba na ne ba no nso afiri training na ba a wo beye nti hwa ne yehu se ti no ne ge na akotena se adi nkoma no se amaria ubetimi ne na akona monkokode na obo police benyini ba ko no so ka kashin se ni pass mesise fa akola ne bra sa ye de ye nim sa ka jakura ne ye de ye ho e kwa akoshim enti de ye hu ya ne se sister ba ko nso gina ho no se amaria mahun ayibi amanfo tete gas no enti ye gina sofofo su jansho na ukọ second junction ho no hotel no formula no enti o makọhye formula ti de hu ya se rasta boys bi ba ko so we fit adwuma so ye den ya no wa hye atade ti se de we magazine no wasi ne se enti wono kura na ye na adwene se ko ne ye be ba be struggle ti ansana ashawofo gas ni eyi wo muti enti yeso tama ye hu akola no ne ye ntemma no kosie beebi se omuntimi imagine se ne nkwa nso da esemu enti ho ne ye fast enti omo no adwene ye omo se migration officer no efie no ofa container no hu wura enso ye de ne dodge ya ma na enwura ho ti omo ye no omo ba ye so I saw this girl omo de bro hwan na e ka say Nigerians no e ma ni bi ene me ma ni bi ashawofo ma ya no ene omo me ba ye ene omo sesei omo hu girl omo hu girl bi omo hwehwe girl bi no omo hu no na madam ne say ye de ye hu girl bi ya anye de engine ho ti boy ba kwa start for ko woman no enti ho na officer no edimirika nti na nko mo ba yesu gidigidi no no dimirika wura ni inside no kofa ne trouser na djuba atade ne immigration for eti wo mu hu ya onse immigration for na bi nso any soldiers ni share uniform be the same to kofa eno to ho na boy ba ko ka say see this guy is a government worker enti ho na mesumanya ko obi nso frame obara sama me ama ne direction say onko for bi ti sa ko na me ye ne bo mu hu ne ti true immigration officer no atade na odimirika kanye saade a ka Nigeria so en force di akola na akola no nso mbe hosa eye meba afei die mebusa wo no ya no ma me akwada no kire se wabasa ahyawofo fie ho oba ahwa che kakra o se enura no yebusa no o se aka 1 week no wonya 2 months o free Nigeria ba na wo ma me anwe no but wo ma wiwi ni bi I was say but said yes o ma wiwi ni bi but ebi wo ho no mo first time a papa bi no koshia no nti papa no kra no ti enura meme ba na nse no kokowura ne kase so no odina hodi eye adwuma ni nti oni kokowura ni di nkomomo to was the first starting oba ye ne de akra na ye ma wo bi hwe no nti nipa ne yese wo we no ho ti akola wonye bi da yese papa ne wuro no ho ye yi no na wa moa na papa ne busa ne se one wa ye bi da no si de bi nti wo kan problem ni na kire papa ne ti kire no papa no o se papa na awe ni nti na kire no papa no e de na yese ne ba na o catch papa ne catch nse nko obede obeboa akola no nti yese wo ba bia na o de ni nse asisu se akola no na open but akola no won ne nda no amani ni ses se wo hu akola no kra ne ye bia enam so omuji ni free papa ne nsa no mark won ho se wonye correct ses okone ya wi na sky ye de man ye de esu ama madam ti mark ewo akola ye bro no se wonye good ses enti pa akra no na emi se omu yi no nti ye se wo ho anti maame no ye se papa no ko bia wo se wo na mepe we na mepe nti wo mu onse ni panso de o ye fast wo kaso obepe bibia eche to mu busa papa no se de no wo hu akola we ya de bia hu ti wo mu de suspect ma papa no se bibi se no peso ye ene no omo transfer no from Accra no edne ba Kumasi ya enti wo so ba Kumasi ya ne nso no wo ma wewi ni bi ansa de ye ba Kumasi ya na ne ye twa na ba kama no okay say ye berry na wo me anwi a ye bebo hwe eye ne ya nuanom wa bibifu me say wansuro wo nua bibini a wonyini nche wo de ebusa bibifu a ye wa akwantuom abibifu a mo wa akwantuom a mo hwe me asem a make me bo a eyo no ani nua bibini o nanso konkonse ko otwi ko breman wo difa ne ho se be ya obeka ni nua na to asem mu na ni nua na nya asem kese
ne bia ya bɔ ne back sɛ wɔn sanko ne fie before ye ho atamfo o ye ho atamfo. Well, Ghana Immigration Service ya tuni say ya toma mo nansan Kenya ase bo sɔre saaman na kyonetifo no ebi kogu ye na committeefo ni bi saa krache nani den ye frɛ de Pius ɔse nana Krobea misiye wɔse bɛhwɛ enkofo ni bi apie ha na de ye ne sɛ hwɛ saa de we on da bi e kase wo security implications a ya wɔn se ye boa no kronosɛm atiatese ɛwɔ area no ɛna guys na form local volunteerism ni bi ɛwɔ hɔ ɛna wɔn nuanuamu didi mu an wɔn nya alai ne sɛ enkofu kuo bi egu saa biaye we ya yenim de wɔ no moyo wonim sɛ nipa kro ebe han dan no a na ye twe nkofo ne ba wɔn nsa anya Ghana fo Togofo ɛne atwe wɔnom de abegu a enti nipa a wɔno wa betena ha ɔno wani da so sɛ ye need to kwaya free Ghana ebi a ye de ne kɔ France ye de ne kɔ Canada saa nso na Ghana de hye ebi wa Ivory Coast ebi wa Nigeria wo bi bedadao me de wo kɔ France me de wo kɔ Canada ye fa Nigeria ana ye fa Ivory Coast menko kionet ye de wo kɔ hyem wo kɔ hyem e komo akɔ wie wo no nyasab ketwa enti se kwam wi nipa adwemone ba nipa trim ti san kɔfo we ti si monten so obedi nsemone a obedi ana woni se wokura sekan de wo apaso de wo age wo bibia obeya ana wanye ni nyina ne twabra mo a eba mo immigration fo ya so mo an ye befre mo ebindie wono kwadada ni nua nipa free ni me kase se Nigeria for Ghana dodo. It is too much. Nigerians, the influence of Nigerians in Ghana is too much. You should find a way to regulate it. Many anom abai mo panyimfo man hwe ye de Asem Beba Dabi o. E de Asem Beba Dabi. What dey sebre ya ye ka say busa Ghana for wo mo ya hyewo se wo no nya business ni bi ye. Edin and say Ghana for my yano a wo mo ya hyewo for typical no wo ma dane internet die ni bi hu kopo eno na guess na dane babia eye areas a metumi aka se nka tete kura na esua na ye kasa hyewo fo gina no adane Nigeria fo nko a adane Nigeria fo nko a na awrahosem ewom ni se enkodan kitenkiti ebi to te se mensem wo hwe eja kwa me ye ne asabesebe ye hu abibiduro na yetua mimitua na yesa mimesa na mitumitete nunum ana konfenti krobi na meposa de so sebe yes ankofo no yentamfa ye ni agro me na na ba ma kire me edua bi edua no pa na kwadwobrenya butu nanum a utumi usa nioma koye na mebusa ade ni bi dutu manum na akwada keto a wototo sebe nsem na akora bia meti ha ya mawewe sa nnoi na masese se bia tuatua bie me befa wa wogiri se die ne besie nti nkwada ni pra ebi na apie buo ho no ebi na apie buo ho no asem we ya mekan sa meboa na nabi wa ha se be ma wo sa wotuatua bi na wo susom a asem wa mekan na nabi wa ha na nabi akwa beburu nana confirm and deny say wo ye bema na wo sese bi etuatua bia confirm unu madro bema wo tadua mu be ye den a otumpo no e katwoma na bema wo tu ye den ti bema ya fa no tu bia no ne honye den ne bema tu ewu sa pepepe oponi gina wo tumpo no mu tu ka to twoma na wo bema timi po timi gina mu Matiase enti se wo ye yikura na se wo ho ye yi a ye sei papa ni maduro ediefo ena wie ena ye dedi kane amene na bi ahia na matini din enye manim ha ena enye mafidie iso ena ni dedi kane a mene nab heba panyini pa woda no na nabi mene hia wa ha akura mene wa hia yi dinkan da wo ho adi
ɛma metiefo hunu na na bi ɛne hwan yo nana Krobea meda wase na makyia watiefo good na na bi na mate na bi yubi a obo ade den haban ache no good ya wotete haban haban de onyankopon abonua ne nubuna ne ade guwrem na mom no yatene de onimite sure yese ko ya na akoso haban bi mu se wokote dia ya duro dabi ya wa haban bi ho a wotia emwa ti haban de yatene de onim sure debi ana me kam se obi konfo abin nyina ya habai nokre ina ma konfo timben nokre titin habai etu aduro agyan aduro ne eniema ni nyina ya habai tu na bi obi a ya onyankopon din habai ahye mensa good na habai no be kama bakaso kakra bi nana mate me nana ene na ya aduro no ye fen opanyin kodwa de okay ya ni fie wo swame ye ne commercial na share fence okay na ufra komada na tano so no kwatra bo no bra tachima tano so na mi sa be 12 years na frame say opese wo de japade e ma me wow na me ya kora no na me nya yi santo ma me de cassette bi buy ama wo kire nuo eguso e de ma me ti cassette me de koto mi papa dem bi wi school aja ye di ma ye di be diri kuma ase no cassette no ehirai timina na free mu ya wori ya kenka na will e wo Ashton Court no no wasa bo bidin e wo ayinu we ni mu se ni dro book no me e na ye media enti ni fie bienya dai bienya we japade no enti bi bufu wo court na amena na pa wo chade ya odi ya dro book na eja enti book no kwase ma hwehwe kira kwai ama book na yira abedi akodi ni ma ho ewo ne man ho na no krai me no mi sha mom ka se ombehwe omisa kodi wo mu nua ba ko ho na ne nua na wu nto omde omo ne ma ba ebe wo mu to de be mame enti ma ampa kira kwai enti na me obi na kakra wo minsem ta ma me na ekenka we na mo mi tidi mienu ni me private car bi ti me book nu de me bongalat ni wi akide no se panyini na ni hunu akiri che yen ebe hia me kojo to ma me tie yi wi akire na fe de meton kube e wo hwibarum wow meda no obi eka chemte waso den me si ye nuo adresu buku na ayire yi dipa no se ti habawi afi wo chire me nuo wo daye no muti se de buku no kita me tinana madura ya me de badwa so friend na bi no my head there is special one na me de badwa so eye topa ye eni nsuo okay ye number ku nya ba ku de di ni nsuo no ena no topa ye no okay nana se nem ya de bie ni ho enem ya de bie ni ho ya wo mi hu zo bia nom waka se manom mi hu hwiu omo frame ya dance ya ye koso no wow nana anodin wow so ba pass wo pa wo onyinse ya na asai adura wonu mfa wonu me pia white e fa oba ahimfie nti de bia me kan se wonu badu na sisi ho te se de wabu nsa e pia white se de ye huru gotam na wo bi gina kire no hu se eniema bi efifia no esisi oba wow anokwasem ti aduru de ye kana bakosema yise bia agu wanum binto wanum ya kan se obi tinchi obaka se onu tonfo manu ode na so so aduru bi kama no a oka se na ze lady bia frame oso wote me nkan radio so obi frɛ edi adanse sa nipa na ofrɛ edi adanse wono bo aduro bi hu dawuro we dawubo ni ma aduro bi na wo se wo peba wa ya wanu mo maduro na emfa enti oko radio station na mekasa na ge na wo no recession ho no oka man nkumudi oka ne problem was ya ton aduro ni bi wa aduro bi ye fe na bi wose wo kan wan fa ntranye aduro ni diane na bi eye mi din na me de ato so na buadu okay na me de ato aduro nso na bi sa afiele di nu aduro ama wana obi afre me wose me kasa me no hia o station bi ye fre
oda no ngodi nam sa okay wasana nyankopon hira wo wose o mama mema miensa oni baba na wona te kwa ama ni oni ni kunu entem kra asey wose onyinsi ana asey na funa ye den brebia woti no ho white ha no ni ade chese de ozika no sese lady na wa ba ya chese ohu de wonka miracle enti wo fredi adanse radio so no e de obi frɛ me e de wo se so obi fredi adanse sa ya no onim se ye ni nipa na hyehye ho enti wo so akoto aduro no bi no na adanse ne de so che lady die wow wose nana manoma aduro no bia se nipa na ka no be fa ne se ada se waje bribe bi no kasa na di aduro na ya ma no so koto na brepo junction e ho aboso ai bushen na mse maame ani ya so di wehu no ko ka kire obi mo sure sa pepepe tinana bi mi kasa me ka Krobea nana be kasa bebri enti se me ko ba bi a yeto ne aduro no a men kasa me pede eno ane nana bi obeyi bi amam obeyi ni nsuo no amame na wayi topa ye no aka se sempo ye de ahye jacket msesi ye de ahye jacket ma capsule no hye ho enti yi ba kono ma wa ye mienu ne de ama wo enti uni ana wo be kono se dada bi ne wo ho ne se ye de ka ho ma wa ye no abia okay ye se de ye badwa so foforo bia de ye de ahye na daka me hye jacket mi okay sunflower da ho okay powerful medicine men Canada enti se wo ye be ma na oba no se nemu yade bi pa na etete no doctor bi wo konfa no chi ofrem wo se wanya yade wo se na ne honam wo hye atade na se mwa ene nam no ho wo se wa bre papa bifu ayira na mo no contact na me ne kasa wo se wa bre wo se wo hye atade ase mwa nkukudwie ne nam no na mbenfo fen baba so nkukudwie no wo se wa ye treatment ye ko hen ba ye no wo te me nka e bibi pem ne se on follow me na on koto adu ni bi ndi wo frame me ne kese baabi e ben na ya me kire no eye sofulai tenated for no ho wo se wo no maduro no to ba ko ensan na fidi botimi ahya atare wonte yi bio ntu ba je de se nana nipa be 7 na aframe me ya o mo se o mo kokomfa no chi da doctor bi na twira duro no e de ma wo mo koto de ono wo hunu ntino se obi ko wo kan problem a wote wo se de minuti ho ya na wa twira duro asimasi wo se kwa heba koto hey aduro ho shio ho aduro die de bia meka be se banche obi no woton banche obeka jo se de banche nyu ni mu wa wakoto na adi ko si jaso no e be kire se ya na asenye sure sa pepe ntimi ya na me be se aduro no num bi ne hwe be kan si abeka se ma no ode tina na bi mi de number na ma tiefo fa ma tiefo nana tiefo pa me number ni 0549 me pa cho munya botre na muntie se ne wo de ne tie bia e fa nemu yade o e fa wo ho o be ma wo mensem kofo munim se enemu yade tumi ma be ma wo mensem kofo infection ne de syphilis ne de ajojo me ma kra wo se wo kwaja na so de zu man firi be ma no ba e bo wo nkaye bo wo nkaye emwo ne didi ewura wo be mbam etime wi wo be ma no te se ye ne ya tena kura se dan de abe na akokona ba mu se wo nkuma akokona na abe ni nya ahoden da yesu otinya duru etim kuma akokona no yi ni frim nya sa wawu ti infection no se mfiri mu a ebedidi ewura wo be mam o mema yo nyina be sei afira na bo number no mayen me number ni 0549 0549 99 92 53 0549 99 92 53 enwano nana number me di ye adwuma no ntiatie fo pa me so refre fidie so ade mo frɛ na nkomo ewu akiri bia no da duro ni ato apeten enna nka bi bebu sai mefa hin manyana na bi ni bi o kokore nak okay ubenya bi
oko Misty Heba ubenya bi oko Epidank ubenya bi oko Hapme ubenya bi Europonia ubenya bi wo honom ana cat pharmacy wo tech omu nyina wo bi kyese o mantem ho no da bia me kam se mantem ho no ha ho didi nka wura mantem ho Heba na ben wo no ko ho kasi kan fato bangudi na ko ho kotobi na wankasa duro nto wanuma obeka no kore aba na wadi adanse wadi adanse ankasa ye waduro ne waduro ntimi sraw say infection ha wakọ hospital ya check is wonye bia na ze bra ba ko frame wo se wo koy wo se wonom 3 bottles wo se yesi wo syphilis wo se wonom 3 no ya no se no ko kotobi yo kan wo se mami enko check hwansa o ko hospital wo se doctors ni nyina afri ni mu why okay o frame o hu de wonka e ba ne sa wo ma mo mema fonfon no ni nyina esa keba ti de bia na me ka se obi se o bema duru bema ye kese a se de wo a se obi mu aduru ama na ye kese no obi dia mintimi nka de okay ni mum se eso ene yade ama na ye ketwa infection na ama na ye ketwa de a onu no maduru na mo mema aduru bi su ho okay eno se ye powder ti wanu we na mwa na wu no na de abostata o de abota nyenye eja twa de ensa bi a wonim nom wo de sa 3 mienu na fagum na nom anopa ne anwumre kan kra kire o ye me nua pepe ni bi obi na de me namba ma na ofre na me che na okoto bi na se wo se na yire wo nof na wonom infection de na ya wonom mema de ne ka ho mo ho anu afre me nana me kosirim udiko ozo be kosirim nam za de ozo ba no kosirim sesire me intimintina obeko ti be ma de bia me kam se obe ma be firi unsa de ene ko adwuma nsai asemu oh yeah asemu se obe ma be firi unsa de obe ma be wuo wadwuma nsai a obetumi adidi ho bedidi be ma ho na mpanyifo bu be bi se kwabra ni didi ni be ni ntini mu no ntini no ka se obasa ntini ngwa gwenso ka ho woni me nipa wo mo do me makọ ayo yeah ebi wisu aprema fo ma wisu be fo wo de wo mani ebi atua bi je cars aba nanso wo de wo hwa ma de awu swati ase e de Asem Beba bo be ma ho bai na wa nya asem no kwasem na bo no ma na de obi nso ntia ase no bobi o ma me na afi won frew na bi number no ati fo mo nhwere number na 0549 99 92 53 0549 92 53 bi dware wie wase me ho kekame nsu gunu ni bani bi adana ponche won pensuo aho hinti onu maduru ni bi anu anu no medasenana wadama etiefo mfrew no kwasem na de obi ntiase no mo kire mu fama ne mame pepepe medase bi ya me kam se fidie he si jama me de hode na me kasa na se aduru ni nyenye me bi jimi wudi timi ko radio sukra tam ye de mame kura mitimi twa papa kotwa duru no na nom na hwe aduru ni ya na ye me kasa ma de chine nya nye ejantimi ma banchi nye yeda dabi banchi ye na ye ehuru faso a obitimi twa aben mo piafo tinana be de manu aba wie ye da se eburu nana sabe pepe ene wada age enso ma ye wa kire ye kwampa no ye nso ye bedi so ye be si bia ye be frɛ me pa cha wa wutie me ena wie nana bi ena akasa wie wa sori ne noma no mi timu ama obie afefre nana bi oni ono ankasa de hawo de tetewo de wonte ase no kiremu ma papa no na wono nso moa wo nkiremu ne number no eye 0549 99 9253 0549 99 9253 ofresa number we ya nana bi beje so ono be kasa de wonte ase no obekirem e de amawo na wiai mia me papa yi made nyina ene wawoda Chief Inspector Asumai once an officer always an officer yenimsi afro of Asumai
atwema memha ya abu akwa memha ena ofa owo ene the chief wanya afeko e de aka onfie ho papa wasom o my Ghana o wasom e de afa posi adwuma ni mu enti ofa sumai ene ye wawodai yesre nyankopon ni nhira yesre na ho bambo yesre ne nkwa husan ene ne yiedie se ene wiei enkan ene wiei ya na wonso waka ya hye ne nso se enioma bi a ekoso enioma bi a esie na wo behia ensuo se wo benom akwanya no aba e de amawo se unyanya Clear Park natural mineral water na se ononomo a ade nyina bedi aboawo na awie yie e de amawo Clear Park natural mineral water e yensu a ya source under strict hygienic conditions se wunya Clear Park natural mineral water bi na sa onomo a anuanom e yensu papa nti wanka se wunya ahoden pa mesrew ye woni jog de adisi dispenser so no ye wo bottle ene ye wo sachet de Clear Park natural mineral water udwumadi a wudi a wo to nsafre nipadom according to dwumadi no yetumi customize ensuo no according to udwuma na wudi no se wo ye institution bi wo ye company bi school bi financial institution otake hay krom de bi ba ha oho na woni ye kasa ye be deliver bin tentem na ye de amawo Clear Park natural mineral water no adofo ede na ye kama nso hwe ba bi eto nsuo bi anoko ana wonam na unya Clear Park a to Samas Royal Company Limited ye dia ba ye no mani ejefra ye nsese ya ye 0244 04 1913 ena 0558 00 1795 ena 3P garlic mixture no eye Piwak natural health for na dia ba eduro wei ena power wom ya se wunya bi na se ononomo a eboa ma oni padua ni gina eboa ma mogya di afurusa na kama ewo ni padua ni mu ene wa blood pressure ba bi ene nam no wo mpe o cholesterol wo soro immune system ne function yie eto de bi kura a wo ho no ene yoma nko yie pe 3P garlic mixture 3P garlic mixture nanonom wawie oba misi heba kolina keba dani heba eni ba bi eto nu bi a obenya 3P de bi ye number ne ye 024892 8824 and 0201 000021 ewia ifeto homeopathic clinic ewa hinema kokobin adofo ne adehia mutie mie ye Bejo Mass Company no ye ne 18 mu junction no ena eben se wutie me na wote yaw ewo nipadua ni mu a akwanya no aba ma onese wo beba ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so wuntini mu etwetwe ne unkase ni mu nyina no emu beda ho se stroke yade aka wato fom wuntini mu twetwen wa ye merempem esikire yade bi a na ani ho haw enemu yade bi no akote na wo ba fit homeopathic clinic no kore mese wo se ade nyina bi di aboawo ni senti ne se ye wo mfidie yade ye nipadua ni mu hwehwemu ne yade hu aduru aka wo enuro nketenkete no ebe yemu adwuma se ye number ye 0244 58 3859 0244 58 3859 and Abapa Mall the biggest online shop in Ghana and there's a route mi a akwanya no aba ma one se woni Abapa Mall for beto kese kire se ade bi ehia wo no ko Google Play Store ana App Store sese ya na yeni nkomo se wo ba Google Play Store ana App Store ho a download the app yi Abapa Mall so wo download wi a onuada sani wuram ade bi ehia onipa e wo yendada sitremu a ye ton ye to ye disiesie ye ho ye yusu wo ye mfie ye dem ye ho ye bedroom entade a ye hye ne nneoma a ye di nua ye nyina no Abapa Mallfo ye to bi hwesa Abapa portable washing machine kura ye 399 ote ho twen de order na ye mfamro uniform na ade be download ye app na ye number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 offers our number we are ye no be kasa na Diamond Scientific Herbal and Research for ye na ye di Donek Herbal Mixture ye mendro be ma wutie mi awaye mrenne me kanfo Donek Herbal Mixture e de mawo se wunya bia kwabrane ebema wagina supreme Donek
herbal mixture ɛna sɛ woyɛ obi a oyare nso bi te sɛ hepatitis B bi na ɛhaw wonya nompemu problem ɛnam yade ɛtete wonya prostate disorder asthma liver ne kidney ho problem wonsabuo mu nyɛ anaa wayɛmrɛ wɔ mpam ɛnsɛm ntentan na wate ato a bra Diamond Scientific Herbal and Research Clinic na yɛmmoa wo yɛwɔ Dominase Kumase ne Oboase kwantimpo yi so Dominase ɛhɔ ne yɛwɔ sɛ wo ba ha yɛbɛboa wo ɛna yɛnuro do ne kɛba mixture no baabi ɛtɔ nuro Ghana ha bia no kɔ a wobɛnya bi yɛne yankase yɛ number ɛyɛ 0246 72 7677 ɛna 0200 84 4040 ɛgya Peter Herbal Center adɔfoɔ ne adehye ɛgya Peter nie ɛgya Peter nie awɔ papa wei yɛ awɔ papa hwan na ɛpa awɔ ɔbaa bɛyi pɛgya nsa na menhwɛ wo wabrɛ o yɛ hwɛsi wɔ su mensu maame wanya ate ɛgya Peter nkan deɛ wode ɛfa kaya ɛkɔ lake kwa yi so na ka sɛ wobɛsi ofe yase Pentecost Junction yɛsi hɔ a pragiafoɔ ne wɔ hɔ ka kyerɛ pragiafoɔ ne sɛ ɔkɔ papa na ɔyɛ awaduro ne hɔ ɛgya Peter Herbal Center ɛne papa ne din sɛ ɔne papa ne hyia onua da sɛ ne a wotie mie awo pɛ no wobɛnya bi wate sɛ bɛrima wontuntumi nyem baa na yɛbɛma watumi anyem no amoanyiwa hotɔ ɛna awie sɛ stroke yadeɛ de wato fam ɛsikyire yadeɛ ɛhaw ntirimu atwetwe na ɛnam yadeɛ na ɛtete wɔ sisi yadeɛ brafoɔ bi agye nipadua na bɔso oba ɛgya Peter Herbal Center papa ntrete ne number ɛyɛ 0543 36 9993 papa ni soap no ɛgya Peter Herbal soap no ebi wo Tech FM ha ya be pebitɔ na bɛboa wo maame sese yɛ ya yɛ ka sɛ Amalia Nigeria ni akɔda no wɔ yi sese no sɛ idea meka sɛ ɔyɛ officer no ɛnura no tam ɔmo ne yɛ pri kikiri wɔ hɔ nom no tam a wɔno kɔyi ne uniform na ɔmo dwane yɛ no ɛma yɛ so yɛ rɔhye de ne ba ɔmo office kɛseɛ immigration for office region ha no nti ɔno lead yɛ sɛ wotimu sɛ ɔno ne captain a ɔbɔ no ahoma mmiɛnsa nti ne ɛwɔ soro enti tam a yɛ de akɔlaa ne baayɛ no timisa omo sa frɛ me sɛ nkrofo na bɛma wɔ ne sɛ enwumere no omo bɛba yɛ so ɛwɔ krobo hɔ no mo nti omene ɛhɔfo ne kasa wie na sɛ ne omo yɛ sɛ omo bɛkɔ omo so nti no yɛ sa de complain kɔma panyini pa ne sɛ nkrofo na abɛwɔ ne officer ne ma me sɛ omo bɛba no so makoye police case omakoye sese wo hwa o concern pa de pa ne hiaw pa e wo ho onse me ne o kasa ne tama ye wo ye se ye dru ho no ma ye titi ye mu no squad ne baaye ekowura officer ne dem sese metime ayi some pictures bi kura omo de force bubu ne pono ewura inside ho sa akola ne hye inside ho ne curtains ni na wo de aboda creating ɛwɔ ne room ne de o matitini ni na ɛna kasa mu nkyerɛ mu nso yɛ sɛ de osi ka sɛ Nigerians for ne de ɔmo ba kam kakra na ɔmo kɔfa ɛbo ho ghetto boys ɛka ɔmo ho nti boto boys no ɛna di nkwase asɛm o tobo sese mpanyimfo a etiew deɛ na ɔbɛka kyerɛ ɔmo sɛ nko ɔmo yɛ boabo amo area hɔ a nke bɛboabo deɛ na apɛ sɛ mpanyimfo sese so ese ye timamufo no ye omutimi boye ho ban entimi ma se ye ya ye ti wo man ni mu ne ye nua no mu ena ekwaji ska abekum ye timamufo eni de me do se me yoba but me nyoba bi akeke sa se obehu me asisi me piafo eye manisia oba ya asantoa ye nso ye beta awachi ewo bibia mu se ye te ye mam ye se yen ara ena ye ni asase nie eye memi no mienu asade sɛ ye koba asase we ho ban enti ye bɛbɔ ho ban ata wachi wate is a one thing is say the Ghana si ko no de mimi hu no say one say ye lose a wo ho no betu ye afọ man no eye me da ase eburu monyoma no mame de sɛ ye hwo aposifo mpanyimfo a mo wakode yi we de mu nso mu Asante mante mu posidom da Asante Regional Police Command say ahyawofo cause havoc especially Nigerians woma ba omaimu bebo ashawu omo de won ho abebo get to fo
na de ekoso nie mo adama region for we de abo ho ha ya mo ne kode fo lazy enani kina mo ma yanti bibi na yehu se regional commander wo ye action man ya judi ye be di akiri atiefo de be sibia no ya babu mu amane na ya Bolivia Enterprise for Future Life nuane no eye nuane a esa ye nuro ya se wunya bi na se wudi a odaseni ebuo tu yade ase ahode nu ahimuma enti de ye kan se bra be kire yade a hawmu ye mawo aduane aduro yi bi na di se be ya obenyewa hoto so for line alignment ne yewo ye ne multi home di animhwe ye number ye 0246 01 0150 and 0242 878090 basa heba capsules no eye topa ya se wunya bi na se udia ana wo memene a ebeboa wo uyafunu mu problem a wanya onsabuo mu enkoyie sebe o cholesterol ye wosoro koko a etete wo eya pe basa heba capsules ni bi o memene a o mense mu enkoyie nyina na begina brane ama wato basa heba ointment no eyenku a wo de besra honam wani sansa oseye ne honam kankan ni nyina be firi ho yawa wotie wo nipadua no nyina beko wo de sra kwada na asram asabrantos ni ahohye pampers no rashes ye ba no ni nyina ebi nwu akwada no